ya eboa wono pa no so ho language and literacy over creative as fun as computing coloring and writing yes some questions are raw those popa de wo hwe bia da period am say moko set terminal submit ni nyina perfect dia no edna ye kumase ne nkwadofo ebo penhwamne akwaputoja ye ben station no am sanso den kran so adan so ma first support na be ho kyekwan o me amfa na ne ntwe no so pa bia obobra mu abenya busu atumi ato anase busu bia atumi ato ebjonfo number na 02432999 938 and 0540-755465. Now was to me. I can be honest, you know, and a way ye bajebre, appens maka, I can can't say boy, some more. Me, I'm eating Eddie Kaya Sonaba or Hene Quabna, a year boatin, many minua. Abrewaba Kofichu Messi. Casabodo in Chimu any. Asem Beba Dabi. Some Anyaba, ye shall see Eddie Freeman, Shia, Fikisium. Asante your mind, na Asantima wura. Ne senti na Asantema wura kasa na Asanteman atadin. No non kwa na te krawre ene brawre ngoma so otumfo setutu ababio. Enu ada ana nananom ahemfo ya womo Asantema ntamimu ehia e manhya fikesem ne ombodwa dwendwen ne Asanteman enkankro eho. Na dwumadie nase ana asafohene achemfo asafo acha jemai bonsu wonya abotre afiya mu obenembo somida na to so aduonu ba ko 21st March ejabrani bi ato adum blue light namso ema so to so ahodo na ehye ema nipa no bi na yiwo masetena mu aya won den no wonya abotre kyerkyere nsem ni nyina mu ede kyerɛ Asantema wura na no na aka ho bi na Asantema wura otumfo se tutu otoso mienu wode nsam ahodo atu dwa kyerɛ sɛ Asanteman council no animanimu ya wonom hwɛ na wone mpanimfo bi a ewo Asantema ntam yi mu o moka bi ewo mu ento kese no hwe kwane obefa so na obesan kukuru dwa no ede asi ho na nhyiamudie no na wahye se wo mohwe se Ghana National Fire Service mu mpanimfo wa Asantema ntam yi mu wo mbeba nhyiamudie na sibi sanso na Lands Commission wo mbeka ho Town Planning Authorities wo mo enka ho bi sanso na mpanimfo bi a wo mo edadwana no wo mo nso mra nhyiamudie na se na Asantema ntam so afo nso aka ho bi a ni nyina ne se wo behwe kwane obefa so no mbesan kukuru dwane de asi honom na de hye a wonom di dwa ewo ehonom no wonom besanya baabi atena di dwa ma nyoma akonkan na bra Asantema wura wokasa mo ma yentie no Chama eu quero chamar você. Eu mais bom pen for chama no mo munshia o ma di dwa wo hono a o mo pen for da no munshia Lands Commission ne Town Planning for you. Any redam this time. And a fire service fund who must have woman DC. Now for you who can be password, the way the other. Oh my God, a chef wasn't very that the officer woman up in Mohu. I don't know the family. Yeah, ye tie ye Asantema wura otumfo osei tutu ababio. Eljon for yenko abankasie mu brahye bedwa mu ne ekrodon. Enzamba kwa ya edi ahini mu pa no eye panipa wono na domkuma. Wono no ye bandodo ne ota wano minority leader honorable Alexander Fenyo Makin. Ede na nsente wagini dia obedro ne nkura no de bo ampinum ne ade ne Fenyo papa shema tade papa. Fenyo gusu ya wagini di monten so pa enya simkuma ne enra. Wono mu bo chanku ede nante etoso. Then yasim kuma kura ye kwahin ye kware we man kwan kware omko Jubilee House e na won mo kura ye se ye de krata tin ase baifu ani ase won de kwa koma ye e mampani ene ne dom samunyina mo hwem ye mpande mo yor sanse wo hwe ye mra no anase ni nchama no mo kwati ate mo adwa no kura de mo fa ne nya hwe enam so kura man de sigi kura mo yimbonga date mo chese won ten fi kakra na mafra no so ye hwe anya de mafra no eno ntiabu a mo de ma ate mo adwa no and your person ye can children 7 say yenchele kura eju omutu din say hashtag save the judiciary demo e no mde ba wonten so abusanfo na wo bre ko so no anyo kura ene donkuma papa yi afenyo woni post ni ba ko ne video yi edim frete wo wonten so ne TikTok no nuanom kaye Facebook no ade afenyo so post fo ase ni post ni bi ham so kakra so pese o pianom ne ade se henya pa tagashi en wo yo na eno na dia se ba mu monten so akopie mu eye Ghana Police Service wo mo akachi ene ne wo ba monten so afenyo how could you na wo bi o she uniform police officer pa
ɛna no kɔ ham so ayɛ te sɛ ɛno nti wɔn hyɛ da ɛnti aseɛ sɛ deɛ paa no kɔfa baye ɛnti ne wɔde krataa ba bɔnten so yɛ a wato hu ɛde afrɛ afanyɔ maki saa afanyɔ ne deɛ kwan so leader ɛbrɛ no awie du sɛ ɔba na deɛ nti kura no ɛnam so pɔte a ɛma wode nsa keka posini nkyɛmu people san sɛ sɛdeɛ amammerɛ wɔ mu kyerɛ mu ɛne sɛ wɔ posini paa no ɔhyɛ ɔman yi atadeɛ ban gyesi paa hyɛ no na wɔtumi ne no ayi nsɛm ano anaasɛ bi kora no adon sɛ kaka no no deɛ ɛdwuma yɛnti asɛ koraa ne yɛbɛka yɛ a afɛdwo no nso wɔde nsɛm aborɔ no ano de atodwa yɛ wɔkyɛ sɛ neɛ wɔno nso yɛbuma na yi ne mene mu saa yɛyɛ yerɛ no paa deɛ mu ɔden a wɔhome kora si so nti nsɛm no deɛ aposifoɔ kyɛ sɛ nyame yɛ ato mu asɛ teɛ no wɔn bɛyiri mu paa ne tumi aboa papapa deɛ yɛbɛka nso a nipa a ɔbɔ nkɔmmɔ de man pipa mekuo ɛyɛ director of communications owura Richard Ahegba wɔn nso ɛgye brɛ yɛ a ɛne ɔsi nsɛm no kɔ soɔ no koraa no wɔn ano patapata afɛnwa de adeɛ ma posifoɔ bi nso pata wɔn nua posini ano ne afɛnwa nya sɛ ɔno nso ma na kɔma mbra fam sɛ ne yɛ ntɔkɔ a ɛne nya paa nti ɛsɛ deɛ aposifoɔ a wɔn mɔ mu ato nsa fra afɛnwa makin sɛ nkyerɛmu pipo biara no ɛfa ne ɔyɔyɔ ho ama video di mfrɛ wɔ mmɔntere soɔ no ɔmmra mfa nkyerɛmu pipo ɛmbrɛ wɔn yɛkɔ tema west abato mpɛsua so wɔn kran kwadwo agye kwadwo San City ɛhɔ ne yɛduro yi na egya tokyo so bim ɛnam so sɛ brɛ kasa akwada ketewa abayo a wɔnya mfinhyia num watoa nananom ɛwɔ nseɛ do na abanebɔ ne kyerɛ mu sɛ akwada yi ne maame ne kɔ asɔre ɛna wɔyɛ sɛ wɔba na ɔbɛdwedwe ne ho kakra maame ne se wanti bi hwebiem ɛne sɛ obehu ne bana mu a ahye kora ma kyɛ sɛ wonhu mpo sɛ enipa ɛne da hɔ yi na akwada wa free mu yɛfrɛ no Jara Hana Agbeve ne maame Joyce Agbeve wɔ ne nsɛntwerɛfo abɔ nkɔmmɔ ne nsɛm a ɔkaeɛ ɛni ɛho tam a ɔde pie anytime bia yɛyɛ asɔre a n'ani kum ɔde ne ti to me nan so na wada anaasɛ me nua we ɛna yɛ ɔfa no na ɛnɛ deɛ menim deɛ ɛba akɔla wɔ mu menim deɛ ɛba akɔla wɔ mu ɛno ne sɛ yɛti sɛ dede ɛgya sɔkios no mu ɛgya tɔkios no mu meba ne da hɔ meba ne da hɔ meba ne wu meba ne wu kɔ ɛgya hye meba no Sakakios no kwa na weshina mimana ati amamia anka mepe eni ayeti eyi eye Joyce Agbeve Yayira Hana ne maame ana yete ne nkan na no achi adansefo a omo hunu gya no e kire se ebra akwada no efri asore dan ni mo bewura afie no eni sima bi anu hunu se enwusi efri hono mo basa okoye de obetumi bia nso anye ye enegya no eje won nsemu enam so ama akwada no ato anananom yi momenti adansefo nso woma no asem ya wa sori na ehu se akwara bi aba na obefre me wife se eja hye ne nua no eja hye ne nua no na se eja hye wo nua sen owo he na so owo omufie ho nti aho na the wife offer members ni bi se eja hye akwara bi omodi mirika bae nti mo bae no na eja no so ato edan mu a omu so aba ha omu so edumja no ampampa edumja no wie na akwara nde waye nyame bia ni mankwa aso no so membra sisia na asem bia atoye so ka mi yemu shime na misa se di asem na atoye no si ya yira shiu na mi se ya shi sen wana mi dim ka me ko en because she na yampa mi ko na kios ni na ashi na kola no so dem a wabotu ho na mse Jesus e di asem no so mo asori dem na omu huta makola ne pie satan no mama ofu awu mabepo omu huta makola ne de e pie na ne kura mu en assembly member ono wo agye kwadwo San City Charity Dela maame nso kasa na osre aposifo won potemo se asem na je onsem enti omonye nhwehwemu nkosi ase na omu na de kropote nam so ema asemi esiye ebio wo de adesre eto social welfare adwumayefo animu won potemo se wono momra na won meboa wonom e won potemo ho stano opie atare o sketen top shene o di kwa sore no ono na akawo no bibia kios na enta kios house is ben nti yenye no adoye ye mwano eni ayetie ye assembly member agye kwadwo abato mpesua so Charity Dela Asonfo yentwa kasebo no so
ye bohwam na yakɔ apoye mantemu sabra ye kase apoye mantemu asi yaw ye ben akwane dobro bia no ewo potem ho ne beka ye a babeto dwa se anwetuo keke ya wo mutu anwea ebinum se encheli ebinum se becheli ya ne gu so kɔso ye nam so matututuo wɔn tutututu tuo ma nipa be num wɔn moto a ensie edo na sabra ye kase nsem no apempen so akoda osi no district court ede atebuafo wo mo ahwe de atebu no babonten so ya wo mchense nipa enan bi wɔn mo ehubɔ mu pa enti no ede wo mkogina court nanse mkoda adabampro akiri na mbra no wɔn eni papa na wɔn ɛkyɛ April bosom ne de toso adudu enkron na nsem esi ye na adwada na asem esi ye ekwemienu ɛna wɔn ka wɔn ehode yantwa mu ɛna gya head hembre wɔn ka so mu bia ma ne wi afa brantan wi tutuo no na de kɔma no homdo so ɛsɛ yetu anwea na Ghana Police Service de amanebo ababontin so ya wɔkyɛ sɛ Eastern South Regional Police Command no wɔn kyɛ sɛ wɔn ɛkye saafo enan ɛwɔ miaya robi na wɔn kyɛ wɔntwe wɔn nyina fa ko wɔn kyi wi wɔ ha na wɔn kyi wi wɔ ha kyɛ sɛ na die wɔn kɔ no wɔn akwapo da mu edian wɔde babontin so wɔkyɛ sɛ mrantie ne din Samuel Atu Forsen dododo ani no alanyo ɛne de efre no afi Free Heart kwaku yesodo no we de ni anyi Free Heart afi kwasi Prince ka ho bi na dutwato Benjamin Ajelekɔ wɔn so ka ho bi na yentie yaman bɔfo Michael Akrofi wɔn no de ho nkra ɛto yɛn yaw Krobea ho a event bro was someone adwiri Krobea assembly no aten wabra nipa nimu a omsusu omokɔ asase bi na ntɔkwasi ye ne kɔwi akiri no etototo akɔso ma nipa enum nantie keja ha omadam benkum so ya emse mu nsɛm de ɛyɛ animsɛm na posifo a wɔn mo man Ghana mo tutu wɔn mo Eastern South HSA enye ade asasem we ombeda so ombetu ho anamo ayɛ hwehwemu na nkrɔfo a ekodi saa adebɔne fosɛm no omatumi atu omo so sa na ɛyɛ asiyaw no ɛyɛ kura ɛbɛn ankwa dobro ɛyɛ wɔn sa wɔn na medikan akasa afa ho a wɔkyɛ sɛ krafo bi na wɔde nsɛm kɔdan ahemfo sɛ nkɔfo bi atu omo so sa etu anwa gidigidi ɛwɔ mo sa aseso nti ɔmo nkɔhwɛ a ɛnam so ma mpanifo so ma ɛyɛ mansi bi sɛ wɔn kɔ na wɔn kɔhwɛ na ne ebefi mu abɛbia no wɔn mɛka nto ɛkɔ so me ne ɔkasɛ posifo ɛbɔ mɔden mɔkosa eso ɛyɛ nipa ɛnan pɛɛkyi ɛma yɛde ɔmo akɔgyina court nipa ɛnan a ɔmo nsa eso mpɛɛkyi no ɛyɛ Samuel Atu Forsen dodoɔ na afɛ alanyo ɔyɛ Sanwina ɛma Samatras afɛ Free Heart kwaku sedonu ana baako so yɛfɛ no kwaku Prince ɛna Benjamin Azelekɔ saa nipa ɛnan ɛna me ne ɔkasɛ posifo asɔ mo pɛɛkyi sɛ sɛ tututoɔ ɛne adbɔnefo sɛm ne awusɛm a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ asiyaw no nhu bi ɛno nti ntɛmpa posifo ɛbɔ akyire ɛde ɔmo akɔgyina Osino District Court wabra his worship owura Salifu Bukri Ayagiba ɛtena adwam posifo ɛna afei nso nhwɛmufoɔ ɛde tudwa sɛ nhwɛmu a ɔmo yɛ ɛwɔ saa asɛm yi ho no ɛnyɛ adeɛ ɔmo awie ɛno nti ɛbɛyɛ a kɔɔto ɛremande saa nipa ɛnan a ɔmo ɛsɔ ɔmo pɛɛkyi a ɔmo de ɔmo esusu sɛ ɔmo nim saa awerɛhosɛm ne asɛsɛm sɛm ɛho bi na posifo nyabrɛ na wɔnyɛ hwehwɛmu wabra ɛyɛ court kwadiboni ɛde nsɛm ɛtu court PM ɛyɛ his worship owura Salifu Ayagiba anim no ɔgye pini ɛto mu sɛ mo sɛ mo yɛ hwehwɛmu na mo nwie na nkɔfo bebree ɛka saa asɛsɛm sɛm yi ho a mo bu so a mo hwehwɛ ɔmo akyɛm de a ɛde saa nipa nan wɔn kɔda posifo kukum na wɔtwe ntɛm wɔn san ɛfɔ ɔmo mbra ɛyɛ mbra anim biem ɛwɔ Osino District Court hɔ na yɛhwɛ na yɛnto asɛm no so ntimi Eljonfo amane bɔfo Michael Akrofi na ekuti na mane yɛ odi free apoye mantamu asiyaw ebra yɛn sapeman ɛwɔ enkran na emre kakra ni kro no ba ko amane mu so pa ɛkɔ so wɔ manyi mu ɛyɛ ka wiwi a na ɛno na nam so sɛ ebere kasa mrantia miensa bi wɔn ho aka adwam pa emu mienu kwabena tawia ɛna kwadwo asiedu wonom ana ka bo mu ko wi aka no kɔtɔn de ma Denise Debra ne ya kyerɛ saa miensa nyina na amanebo ne kyerɛ mu sɛ ɔmu wura mu wɔn kran Washington Bay obi akɔpa keneka Hyundai Center fi ya wo behoro ɛna mrantie yi etamye wɔde adwane wɔn akɔkɔtɔn kan ne de ama Denise Debra na ɛno ana posifo hwe mu mfifiri mu asen kakra na hwehwe mu ɛna wɔnom bɛkyerɛ kwabena tawia ne kwadwo asiedu sɛ waba besie hotel bi won kokɔ
na wo so wo mu no busabusa won sem ba ko mienu ano mbegya tum se no kre ka ne de wono mo na afa na emom o matwa ne seliwa e de kwa Asante mantamu eno no mu di akire hwehwemu ahodo nkakra permanence ho na Dennis Debra so de ka ya be hyeja wodi di ne nkwi kakra aposifo be yere wono so se ya de ne ka ho na eno mu ana kwabena tawiane kwadwase edudi betu dwase Dennis Debra ikura wasa do mo nsa hyebo ase efri se bere omuko wi aka no ombeton de man 15,000 enka ni sika 150 million ena Dennis Debra mo mumu 2,000 pe Hyundai Santa Fe 150 million wa mo mumu 2,000 wo ma peni bi omu hunu ni se oda be hye pemena se Asante mantami mu ono wode ka no eje mfresa ana nam so aposifo eyere no eka ho ase ebere de wo boa ema hwehwemu ahodo akoso ma fa sa akwanya yi so ebo ka uru anom kokko se obi ahwe ne ka yi ne sei no mrantia no wono mani abre papa emfa ho ne ba bi ade ka na sie wei washing bay ya wo horo ena omukotu ya Hyundai Santa Fe ya beton no 150 million ya se ebere mrantia miensa we de omo aposifo nsam boa ema hwehwemu ahodo akoso Elsofo yenwie kasebodo na yenko framantem framantem siame mpesua no eso de wo mo kurabia sabre de dipa nankasa manfo bia fakwati kwanso ya wo mo kwakosesa ede ekro uko kita mensene no emu a na asi ade akyi ya na nipa mu da ho ne twetwa bi ne de se no ho akwa no ya twetwa bi ade kro ya kire se ne nan ya twetwa ne nsasa de ya twetwa de tri ya twa ya de ko wo mo twetwa de nyina etinam so man ne tiamefo wo mo kire se ehu na boye nipa bonfo abekan se wa ha o nipa bonfo abaye ho se wo mo kasasa se nipa bonfo abowura wo mo ensraban no mu na wo mo ekire se wo bra ye ko so no de na kire se ehu de ko hunu se bush kakra bia ye ewo emukura bia no nkyehwa mo nante kakra ntemu a na kire se wakwa akoto de ye nora ne si ye mebuso ne de toso enum na esi ye wo mo kire se anopa no nsia ane fa biri mu na wo bra nkobobo no ko so Gabriel Kru Gwafa bono ne nipa na ni tua nsem nyina ye ko hunu se de sie ni na wo bo nkyiremu take febro so take fobu ntie nipa wo mo yini mu no a wo mo atwetwa ne na ne nsa ni tire de kro no bebo so me mienu de miensante mu ani kura na ye kokura no edum yade chese nipa afa bro nya no de wekra kase ye se sanko eso ekoma dum eso dum so ko mpotem ho ti wo mu se dum ba ye ensuo to sa bre no ntemu no a chese amanfo ye ya edanya ne ye na chese o kromfo wo de kokura na wo mo ato aposifo nkra ya aposifo akọ wo mo akachi a wo mo chese abo aposifo nso de ye ntran to so mfie nsangu ye ho nsa bantuma funu setie bi ebedi akire ne pabonfo ya wo ta akire ya wedi emuyo so matisi no etumi akire nti wo mo ani abre se krodomo a wo mo akachi atumfo se setie no ye so ye nam ne ye hunu se pabonfo bi a ye susu se wadi nyambra se matisi no a na ye yi aposifo asuchir etiri ewe arismama hanana ye de dumienu brem ka sebo Asem Beba Dabi so de nyina de asi de ababo awiado asomfo de bienu papilo bo yachi domo a ye de nsem no ebra mo medi asona ba ohene kwabena boaten mene menua kofi faso so chumesi abroba mama fa birthday we chome na yanko odin de wanya agba mama birthday na obeye ne ho hia sene wono ani din na obo no we the menua said you see check me no obi adi hia bokofi ama wo dia ka ye sa wo de besoso say na wo birthday na wo be ye ne ho hia o ya wo nya birthday no tie wo de wontie wa hwe ya me de order beto birthday ni na memo abo kire say birthday ne kura ho ya hia sene wa wudin entie ne mi busa say e ye ho birthday o de mo me enhwe say your bad ya wo nye oh e your bad ba be man de ba ya wa oh na be man de ba ya o yiri tie yeah okay awoda de mu nchia enkoma we a special one Stephanie nana ama entwi if you wan kasa wunua bema berema yaw o ma meka ho bi wunuanum nyina so eka ho bi wonom se oda o makoma so pa into osiro tumfo nyankopon hira sa afefefra wo hia ase ne dai no wade yo enyeye nti happy birthday Steph, God bless you amen yeah wa ye wi na ansa na mo beko no ade bi koso ewo enewiase ibo okay ya esese se uye bibinia osore ma wani da ho hwe eya ye kase enkane na ye befa ye nananom efiri abibremu ha ekwa amanone kire se ne ye wa amane a abefa ye nkoa edi ye nso slave trade
very good enti ne ton nipa e de won mu free ye man mu e de kwa ama hodo so e kokoye dwuma se ye yi a ye kasa yi edru 6 March bia ye se Ghana ye di ye fa ahodida kire se saa da no no oman no nya ne fa ahodie free enkwaso mu but na awie yi me busa wo enye Ghana nko ena enye abibiman ahodo aka nko yenhwe abibremu ha yen as abibifo ne embusa yen ho se anyanyam bia ye de yen ho efri abrofo nsemo na no a question ena me busa mum yenhwe ade bi nanu ya soja amamuo ema ne homne so Burkina Faso now de monhwe kwane a abrante 30 something years manyini siri no oh yes Ibrahim Traore mo de monhwe kwane a papa Ibrahim no woguso a wototo Burkina man no ekoso wo ba yei monhwe sika crash no etumi gi free the so called democratic elected hwa for the ho so what they ye man no afei momienhwe things turn around say ye ya ye ka say owura na tumi ayama entosi ya Burkina Faso dua wonum atumi anya tomato factory kese ya wonum atumi ya wonkan tomato sabre kro na amuo no wosa de tabura to so say adehia eye akuafo wo Burkina no munye mukua no monuoma amubedua ni nyina no oman ne beto yemfa mfiri oman ni mu enko amahodo so hwe Ghana efa baabi ye depend on Burkina monhwa de bi ye ntosi ye jene to even the extent of mako oh beans no ne na enom ne de kekeka ho ni nyina no ye nya free sa man mu afei mum ye hwe adehia ewo France enkanka Macron wo mum mpanyini wo hunu se ne enuoma ne ye no Burkina ne te ne ho Burkina ni nya ne ho Burkina ni nya mfaso pam wo man no atumi agina no munhwe wo hyehyɛ amanfo achi ena o presse ye betumi aba beku Burkina Traore no ede na free ho se beya ono betumi asan fa man ni no mum monhwe Ghana saade weyi bi kosotia yen na se Ghana mpanyimfo am wonum ani anna ho na wonum ansore na security wise onum an strategize ya edioma be fa yanse o de sese ye ya America say enchai ena yese America Donald Trump akoya onu bedi mampanyini sa akwa no me se me ho fesene no se wo so ye be ma no opeso ko beauty contest ya woni mimi enumra maginam adwene ye da metimu so sene no ensamfo a odi e wo ne man mu no e de ne man no animu twitwiri fo mo hwe ase hwe de one China sha ase na hwe de sese US na eyeba na baby China oba begina mountain so ba be kan say Ghana enye safe onmo de krata pie dwa se oye dehye ewo US no a obetu kwan no de aba Ghana se ye ya me ne wo ka se ho wo de so opa fa fon na kwa guguru na kwa bose is Ghana safe to travel to hwe muntie country summary magogoro wa ha monhwe summary a won mo de maaye yes violent crimes Ghana summary no muntie o violent crimes such as carjacking, street mugging, assaults and rape do occur. Munsho, the description and summary are Gogo Ediama or my Ghana, and this came into being. Bra Donald Trump and then call for this directive nearby say Ghana is safe to travel to. In fact, yemaimu ekwan bi so tourism eboaye wo de monhwe Easter year ba na anu paragraden ne kwawu ne nasifue hwe de asantimamu Asante Fasiya regional minister de baaye yenkwa bosomtwe enom ne de keka ka ho amanfo ekurukra ye free mi aya hodo eba ye obia ba santimai mu a oba manhia
wo ba museum wo ko museum nso a yemfa nche wo betua kakra enti o my Ghana no onya mfaso ana sebe o ko bosomtwe a wo ko no wo betia bakwasem enioma hodo bi a yede aba no wo betuto bi o my nya mfaso wo ho wo bekọ kepu wo bekọ nkran Kwame Nkrumah museum ne de kekeka ho o my nya mfaso ana na mo de mo mienhwe sesei after the directive sa kwa we ya ni tri ho aye sei e de baaye ene the description Google e de ma o my Ghana in fact sa de we a security threat e bibifo say yan sorry na ye ni ankasa yan saike ye ho na ye hunu se e bibi man we can do it abrofo we be koso use ye ne a ana ade ba konso ye social media using it negatively. On say you report every aspect of crime basically on social media. But brofo ntesa at the bonny bisi omukroma they try to protect it. But you know obi akun obi at the social media. Obi a say ye ankasa ye kama ne ko achiri. Enti ni nyina nso ka ho. Na ade ba ko ameso mahunu ene say saa we na tag ya Trump dey tag o mani yen don kuma enso de politics minority no de politics say majority side na say NDC side na what mo buy aban foforo no aba no na course we nyina if say we nyina ye kobankuro mu a ye be hunu kwan be fa so a ye be tie ho afiri san no ma no afei na ye de ya manwo say we nyina na ye fa so bo mo ma ban so hu ye nyina nso Ghana kro no a trimpo kro no a de kro no a ene ye keka ko anti slavery in disguise. Oh yes. Yes. Na bi sana meka. Yes. Na Burkina de umpeso mo fa kwan bia so. O ma yo mo ho hwe democracy amebua bibi man. Democracy. Anka yenkonyinya this so called minority and majority. Enwo no endi sabe and when I catch you say minority and majority no wa mo dey wo as Ghanaian mo fe dey sadia we ni panim. Oh yeah, these politicians, their political and their personal gains, yes, and that makoma so they are not building Ghana, they are building political parties. No obi ya or dwene say echina mi position ekuta me no mekosoa na manya eno ne wo no mo adwe hwe kosi say yen timamufo ye be sore no eden hwe Ghana Burkina enye soja aban na teso enso de te camera te microphone na si Burkina ho na busa omo say omo pe democracy na omo da so pe soja aban na tie di amanfo beka hwe eto de bia bibi mai moma ye sore enye bibia na meka na mom me twe ye ho adwena gina so say until say ye benya aman panyimfo a onom ani eden aya woni adwen se opese oye oman Ghana ye na mom onye ne na manyokrio ne political party no oman ni nyeye enti unless until yenya leaders they are ready to build Ghana as a nation, not their political parties. So yenya sa de na ye bebre subsequently nioma ekosukumasi anano mete say yesizuba krache no astate di congestion bi moma ekromu de da ho me no minko krom senie krom tienti me nam krom kura na me ho hyehye me enti se meko krom a me fa ntentanwa na mewura krom enti minim senie krom tie sesei mo na monam krom enti mo na monim eto de bia ye dwene ho ye yi adwadifo eye nanso anyanyam bia yi a ye yi wo no mo no ye yi wo no mo de akohen enu nso ye mienu enti krache meyo wa ya de wani so ade hunu no eye Dr. Mensa hey mia metena radio so ka se akwanhia ACC ma kai twifa won so yam won no sabe areho mi kope bibia bedi na ne me beye de ya ba benante enti di congestion no eho hia nemom yem prepare me ya ye yi won mo no
yɛde wɔn no mɔkɔ kyerɛ sɛ yɛn prepare ɔmo bɛkɔ ɔmo bɛba they will go 100 times they will come 100 times yɛwuru bi pɛn yɛdumi ne pɛ ne nsɛm paa ɔno na ama wo baabi atena ɛna wɔyi wafiri hɔ do akɔ baabi foforɔ de ana ɔma baabi ba ɔmo tete saa pavement ne so yɛyi wɔn no ɛnyɛ ɔmo na de hɔ okay enti what about the yɛyɛ emfaso bi ama so kyerɛ sɛ wobɛyi wɔn wapam wɔn kɔ na wɔtwe akyi no wɔn masaba enti nyɛ na ade ma wɔn ba system no accurate saa deɛ no so move them me da bia meka me say kro from dwa me hwɛ abane a obetumi aye kro from dwa metena radio so me aban obohunu nyansa bɛyɛ na me dia ma saa ban pro na maka kyerɛ asanteman ne Ghana man sɛ sɛ nipa na dwempa woni na dwemu dɔ paa yabrɛ o yabrɛ papa yabrɛ abibifo yabrɛ na nka abrɔfo dictate ma yɛn ɛma sɛbe ɔmo description ɛna bɛkyerɛ sɛbe kwane a yɛn yɛ economy ɛbɛfa so ɛbɛ strive adɛn adɛn abrai ya papa sɛ ya nwene saa de we hu hwɛ mitumi dwene ho a hwɛ mi hu saa de we no ɛna no pɛ yi banyina mitie me yasa miti dwa me ga kafra me ya me ho hwianye yo ebi anam de te am de kasa o ne nyina ye this description we na me hu ye no na wo America is America safe at all and some funny etuo to basa akoso no are you safe you are not but you are giving directive say o man no ye man no emu odin na hwe oba ye be repu enkanka say oye oba onama ba me I don't blame or not I blame Ghana ye ni aye security kwan ya ya fa so a ya ma afoforo trupi invade ewo yemaimu look at the rate as say Nigerians Ghana Nigerians ewo bad record ya tonfon cover omo wo bad record omo wo bad record hwede na no omo che Ghana ni aba ya say ya kidnap no Nigeria ya de no onom de ye no ba sankofo we ye to relate wo mo never at all enti se nipa we di ni suban fofiri ni man mu betena ye man mu a ugiri miti ya me ya miti dwa me ga ebe kakra beto from say team Yehowa na yehef because oba na ebe repeal sa America fo ya se ye di ato mutimu ne dia Yehowa na we di ato mutimu de sa asem Yehowa ni ya ka shoot na hefa na shooting koso sene mo mo ho hefa okay okay nana mo pensuo mame na me nom na meti na ye me ya no emra fom nya sa pa na sususu dwene ho na ni nyina ya akandifo na omo ne asobo ni nyina akrai wo se de bo wo no mi rei ma nwene ho a ye man yesi sɛ wotena hɔ a ma ɔman no sɛ ya enkwada nketewa na ɛba no bebusa sɛ paapei na nei sɛ saa berɛ na woyɛ nsɛntwerɛni asonaba wo na bebusa wo saa berɛ na wokasa wo tɛkɛ fam so ɛdeɛn na wo asensɛntwerɛni no woyɔɔyɛ ɛtɔ de bi a yɛne yɛmfa nkasa nsɛntwerɛfoɔ yɛnkasa adwene ni baakofoɔ tirim yɛma yɛmpanyimfoɔ ne hunu ni ɔma ɛkɔ so deɛ meme na ma ni hunu no wo na ma wani hunu foforɔ kofi na ma na ni hunu foforɔ yɛnkeka deɛ yɛni hunu na mmoa yɛmpanyimfoɔ no sɛ yɛanyɛ saa deɛ ma menka no kura bi nkyerɛ wo adwene a ɛda yi tiri mu yi politicians ho muhunu biribi adwene ɛda yi tiri mu yi deɛ mɛtena radio yi so na da bia mɛka korɔbea yɛ krɔmfoɔ mebetena radio so ade me ka no etiefo amutie krobea ye kromfo da bia me ka krobea ye kromfo a wo ogina na krobea di nanso nam se nipa foforo tena radio ni so ka se krobea ye kromfo no ekwan bi so you be convinced ebeto trim enti dia politicians oh we ka asema we try so obeba be defend enti ni e defend ya kromfo dia wawia yes ye ene wo ye say wo open so wa anye say no anye say a strategy mind game your friend mind game enti dia me ka fa wo ho a se wo wa anyia no ama na me yense na ho se o kan say no krobia be respond say Debbie
menya kromfo na emom asem kro no enkyiremu nie opa men kasa bio so obi defend wo refer to the oba be kaaye no e de ba beto ho they play mind games ewiase nyina sesei eye adwene agoro ene wiase nyina edi adwene agoro nanso saade no ene sese o my Ghana ye very fast e wo ho say ya anya faster enioma bi be fa yase enioma bi be fa yase yes sese ye mpanyimfo the security on mo mani bre me wra ho ene me ba nyina me wra ho miti dwame chese miti pai mi ankasa Yehowa ne yehefo anakafra amen okay abeye ni nuane ayeye awie ne damu ase apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I who doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo, and Quadawa in Fidu Yunka. Our pharmacist and her bashop. FDA, I did crack to Yatum. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy man. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. Up to mono dear. Jai. No dear name D4 and a chair of woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba and na so we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria na sekura sweet darling my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Drone Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo. And Quadawa in Field in Nunca. Our pharmacist and her bashop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. And Mapobudra Mapa. MDIG a dreading crack to ya. Order 4. Mami misa wasembio da bay na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka cry de kwa de bampo ebra no bra no ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bo motia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi aso ano
by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie a oti quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugurura, aye ne na sienkam. Dise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso the other many panel, and no way, Professor Eddie Digi, who take Yamima on Numano, and Cosso, Openia will peer man, and Cosso, Nintre, and Cosso, about war, and Cosso, and can't come where man see and one woman. What women not that papa, more more than and what in your media, and it's a no Cassano Bay, and one hour their man, what their family, also would be a Snaya meeting at Yato or brand new review, but I said, Nadia chain, Nadia from you. The bill so almost. Na ni asemo edini omo kwani mukura na ehituo ma asekan enwo tutuo onso omo papa mo da subusua eye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonye nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya na ya nekese wo mu gu ye ni ma se nyesa na mo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no agade wa ho de no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen. Namiado. Who wants to say? 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can be dear woman for say, name more right. But 2022. And then because I of Messuam, you call 19 and Bantam, me buy. Ame kasakasa adem na okobin tani pakona pako ntemu hono mo sate sadien nsema ndio kwa kodana mchidedi na ofosite tintina meka tintina ne sadien o sen sadia o hema sema saiden afa ena mende ni yege we na maselfo no se me masiafo na maselfo no he sadia onye da ahweke ampa na se pa the all show was na M4 ya no so no wada he no kwese obi ni wada now we see say that time no 11 am the course o no sha say me die like at all ya of false of soon no yes adien say adien na by I say me wa yes adien me say dia say ne be na me do for soon yes adien okay and your force no na hwan na wo fie na wo fie na hata me ma me bo ni ya baba ku kan so no so kwese na kame no kwa me na misugu mi je fitwa no sate sade na bu akwa put me bomba fun me de me prim de so do be ba ba tuma o ti me bomba fun telephone no ko ma so se me di no bu ho ko be ti me ma so se de mi su ta no we
actually my say move on ma last time me baba to mami no ka tell me say man can't you be say we do some do ko sia kwa pe me something this ya kana man kan no kola just as me kan under juma ba bono na me ma guase ni o kan mi tin de ba kan ja na ma eji Aja nyamenshira Amen. me da body ase on a boy asida tosumi no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumi ensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ma ɔne ne tena good timi da rade ase yɛnso da ase unim do ka men nya ne hwe hama na ɔfaaɛ no nipa na ɔpata esi gyaje baakunya we nya ogina mfimfini nipa ne yɛ so ɔtwene ho na ɔsɛte ade mi aso ɔbɛto ade ne de demagimani ko minim do timi ye opeso say me life wo wi ase krampo chese be oba bi ampemi o say me krampo na afono me se oje me ne ntem no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa me dia e na obeda magi me obedi me dem sam na opeso ye me opeso obo mani baako minim do timi ye nti o yes anu a wanti man to na hu se ko to abomi be fo wasunte ma damage me sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me gin hama nti ne won pese obegem nti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on se me ye ne sei jem na fa ne kotodwe mu ya ne se apagya na yi ne skirt sei na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama wa ya ama wa plan wa ya ama me plow because minti min plan say that say ayon say me de hihye no on de ntronko a ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so e gu wo phone so na o dis kan ye de me twabet o de ye de me twabet say be mbedi bi na me de atua hospital kan na me de no o de oba ni sika ni ye de me de twabet o de twabet avieta o ko twa lupri obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma patwan na wo wakohu no atwende agu wo phone so me patwan na wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey me de twabet avieta o de ko twa avieta me patwan o twi ne sense na me twi 50 cedi nti o twi ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect akrotis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alfred tu a atofuma na se wadi na ada na ye ekodo wo anyi na wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patwan entutwi 50 na ye di wo kono me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me me se be betimi asisa 2,500 ni nyina e ba twa ile jatabiribo
yɛn ho aha yɛma yɛn ho akwaba ɛma yɛn ho yɛhyiahyia aha ɛyɛ OTEC 102.9 FM sunie ɛnɛ ɛyɛ benada ɛnɛ yɛ bosumi no mu yi ne da ɛtɔ so nsia emfimpinu ne aduonu num mu ɛne ɛwei awiabrɛ yi yɛasa hyia bio ɛbrɛ na so yɛde asɛm bɛba da dwumadie no ɛne yɛde ba bɛsom na dwumadie yi ɛna se yɛhyia sɛ yi a asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛbrɛ kro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awie yi a yɛhyia nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛbrɛ kro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na awie adwumadi a yɛdie kaehyɛ ne nso bio sɛ woba yɛn social media handles ne so a dwumadie ne stream live ɛwɔ so na deɛ wobɛyɛ nie sɛ woba ɛyɛ ahyɛ sɛ woba yɛn live streaming ne so a ɛyɛ ahyɛ sɛ yɛ Facebook no o sɛ yɛ YouTube no o hyɛ kɔpelink no fama wo nua yɛn nyinaa yɛn ka mom yɛn kyerɛ yɛn ho adeɛ na yɛn sua deɛ ɛwɔ afidikasie yi so afei wo comment bi a wo wɔ na awie fatuma yɛn yɛbɛgye akan no kama ɛwɔ afidikasie yi so ama obiara nso ate wo ga ɛna awie yi sɛ yɛ YouTube ne so ana Facebook ne so a hwehwɛ OTEC 102.9 FM hwehwɛ OTEC 102.9 FM na hwehwɛ na so hu na wadama ɛyɛ ahyɛ hyɛ yɛ dwumadi a yɛdie ma onuanom adɔfo ne ade hyɛ nya bi ntie no nya bi nso nhwɛ yɛn nyinaa yɛn sua de nkyerɛ yɛn ho nso adeɛ na woba yɛn comment section ho nso a fa wadwenkyerɛ no fatum ɛfa ma yɛn yɛbɛgye akenkan no kama wɔ afidikasie yi so ama obiara nso ate wɔn ka ɛna wie kaehyɛ de nso bio sɛ woba Be Love Radio ne so wɔ Spain a adehyeɛ adɔfoɔ ne ɔmanfoɔ nyinaa bɔ ade mu abiebiem dwumadie ne twagu ɛwɔ hɔ ɛnɛ woba United Kingdom ne mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Breni Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɔnom nyinaa wɔ UK man ne mu awia yi ɔnom abɔ ade mu abiebiem dwumadie ne twagu enso ɛwɔ hɔ ɛnɛ yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyman ne mu yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyman ne mu ɛnɛ wie yi ɔnom nyinaa nso abɔ ade mu abiem dwumadie no etwagu enso ɛwɔ wɔnom network ne so medi de Krobea nana Yaw Asante awia yi apɛsɛmakana nanie ɛna awia yi ɔgye aman nie ɛna awia yi Krobea gyata magyemadwa mene mapamfo ɛne ahyia ha ɛnɛ yɛba abɛsom ɛnɛ bena ɔba de akyea me ɛnɛ bena ho te sɛ akra nyankopɔn adome ho yɛ paa na nso so nyankopɔn ne ada roma yɛnso yɛho ɔden yɛde nyankopɔn ase sɛ wahu sɛ ne ewi ase teɛ no sɛ na ɛnora yɛdwo ada ɛnɛ nyɛ bena da very good enipa da sani bia wote hɔ wɔ ateasefo asase yi so a ewi ase no bibia nim ɛyɛ ana mebusa me ho sɛ enti deɛ wɔ wi ase ne mu die ɔde amom yɛnhwɛ adeɛ bi o ɛbra na yɛsusa no na yɛsusa na ɛyɛ yɛ maame nom yɛn papa nom abusua ɛna na suso yɛ mu na ɔboa yɛn kakrakra sɛ meboa aka sɛ meboa very good ɛba beduru baabi baabi ebeduru yɛ no nyankopɔn ne ada roma sɛbe yɛn so yɛ ba benyini yɛnyini yɛ no ɛne yɛsi abrabɔ kwan so abrabɔ kwan na yɛsi so no deɛ ɛka kyerɛ yɛ nea ne sɛ onipa bia ɛnkanka sɛ woyɛ bɛɛma adeɛ ɛsɛ sɛ woyere ho yɛ ɛne sɛ wobɔ bra no mɛboa anaa enti abrabɔ na nya no a ne yɛgu so a yɛbɔ yi ade bɛkye wobɛsɔre sɔre a wobɛsɔre no botaeɛ no nyinaa ne sɛ wowura mu na wakɔ akɔpɛ deɛ wobɛdie sɛbe sɛ wawo a deɛ wo ne ɔma bɛdie sɛ wowɔ yere a deɛ wo yere ene wo mma ebedie as bema sabe oba wawo na wanya kunu ana wanya kunu na sabe bema agya no ono ne nkwada ne nko agu ne so ono nso tisi monten so a se masom bi no okwa akoya eye no a o sabe enchini bi no ode asi ne ti a enchini ni o na wanya bi dia beto aduane ama ne baadi
sabe bɛrima ne nso ɔkɔ a obenya bia beyi bia to sɛ bɛya ɔbaa no benya sika no bi no ɔde ayɛ aduane obenya bi no ɔde ama ne maame kyerɛ sɛ ne maame somo no ne maame brɛ ne ho emre bi ne papa brɛ ne ho emre bi obenya bi no ɔsan de ama ne wɔn enti adeɛ bɛkye bɛrima bɛbrɛ wɔ ne wiase ɔbaa bɛbrɛ wɔ ne wiase ɔne namu yɛ masom nkakra sɛ bɛyɛ aboso me bɛso deɛ wabie n'adwuma betumi anya kakra na ɔde ama no onya sika ne wie a adeɛ bɛkye ɔbɛba adwuma no patututu ebeduru baabi ɔbɛpɔn ɔpɔn a sabi wɔ baabi kakra bi fa ɔwɔ baabi kakra bi kɔtena ɔwɔ nsuo kakra bi no ɛkɔnom a wakɔnom awie wakɔ akɔduru fie wanya nsuo agu ne hɔ wanya biribi tohuro bi wɔde ato n'anum akɔ akɔda ne yam wakɔda ɔkɔda ya ɛnkyɛ ade asan akye wasan asɔre ɛnyɛ no amu ana yɛ nyinaa ya na mo abedu saa mpɛmpɛ so yi ɛna ehwɛ otiri ho na hwɛ wabɔdwe sɛ ho ɛnyɛ dwene nko a sɛn na na ɛteɛ enti abrabɔ no ɔbɔ ɛnyɛ no ɛnie ɛno ɛnie enti so yɛ nipa dasani na so ne mo a ma wani na hɔ na dwene wo ho kakra dwene wo onipa dasani dwene wo ho abrabɔ no ɛno ɛnie o deɛ yɛ namu yi sa adeɛ ɛsa na adeɛ ɛkye no abrabɔ foforɔ bi ani baabi a o deɛ wo boi deɛ wo namu yi deɛ wo yei ɛno ani abrabɔ na o me te radio yi so yi me bra na me bɔ no sabe sɛ mitumi nyataku anaasɛ mpoa na me de yɛ biribi a ɛyɛ abrabɔ a me bɔɔyɛ radio adwuma a me bɛyɛ a ɛdeɛ me nyɛ firi mu ɛyɛ abrabɔ na sɛ me kɔkɔtwe trɔgo na sabe minya taku minya sempoa enu bi na me de ma me yere ne me ma me di bi ma ne me ma me abra minta sa abna won so je kakra manya nie na manya bi ato ho nkakra akra matumi ade asase no a enya abrabo na anie me nua ba ma abrabo no enu anie entu sori a dwene won so ho kakra dwene wo ho nene de wo bre wo mogya ni de wo ku ho na wode man no sɛ wo ho kɔkɔ kyerewa ɔbɛka kyerɛ sɛ hwɛ kwasea no onya sikadeɛ no ɔde yɛɛyɛ ɛnyɛ mmaa ɛna no ogu so ɛnyɛ bɛɛma ɛna no ɔde ne sika no yɛ aduane ma ne di adwene nkwan papa bi na ɔde apopo na kwabnane abɛtena hɔ abɛdi ɔno nso wɔboa no abrabɔ na anie me nua baa me nua bɛɛma dwene wo nso ho kakra ma no asɛm nie ɛgya kwa me nana abrabɔ na anie ɛno anie good brem nana deɛ ɛhu yi deɛ ɛkɔ aguhwɛ sɛ nyinaa nana abrabɔ no anie ɛnɛ yi aborosan yi a wopɛ sɛ wosi ɛdan yi a wopɛ sɛ wosi kaa yi a wopɛ sɛ wotɔ nana abrabɔ no anie enti sɛ woyɛ bia na wadwene ho biem ka hu sɛ yɛwɔ wo no yɛwɔ ngɛ nana na wonhyɛ hwee wodi adagya na ɛbaeɛ ɛnɛ hwɛ baabi a wanyina bɛduru nana wo ma menyi mu to ne yamu no nana boso me nkron no na onim ba bikwa na wo hye ye be ko chim obeto so nge afa die wo baaye no wo ba daga sɛ wo ye oba wo sɛ wo ye be ma wo kwatere kwa na wo de baaye kwatere kwa show boy na wo de baaye ni enei wo be nyina wo nwadwono wo hye ase no wo tena ase na ye jeje kakra afi na tutu na kakra afi ye jai mu anko timi nante abrabo na anie bebrebe ni nyina na enu ani nti ya na wo so wadweno ho bi good unya bia na wakai bi de wo hwo no fa kakra bi sie na hu se abrabo na wo bɔ no se mpo nsuo na wo ton a unya bi sie wabrabo no enu ano no pa no na wo ton no kwan kyɛn no takuna odi sie no sɛ wotimi de tontoma bi a abrabɔ na ɔbɔ no pa no mu ɛno ano no good nana de me de ka wo de no kakra ɛno ano no me da say good awia adofo yɛhyia ɛnɛ yɛwɔ yɛn guest ɛnɛ nana apia ɛnso efiri ofori kurom ɛnɛ nso nana apia bɛsra yɛn enti ebrepam obɛte nana apia nso nka ɛwɔ afidie yi so ɛnɛ oba yɛn YouTube ne so a Nana Buadu eno say good morning utek abusuakuo na Krobea Yaw Asante se wo ba Man Vernon New York City ana se New York State nana yenso ya boade mu hapa ye tie na ye hwew Nyankopon hyirawo na ontutu no abedwafo nyina nso anamon fancy enne ogoromensa eni DJ Monkey wonom nso wo manso asuo nwunu no hwa wonom abewuram eno ose Krobea Yaw Asante yenso ye ka ho
dwumadie na wudie no ye ni so nyankopon enhyira wo ena mankwa Steve ena o se akrakrobia wo program no eye me favorite part pa nso eye sene o hyase no akra ye dase energy any insights ya wo de mayen ewa afidie so you are doing amazing work nyankopon tonko so anu onye okese me da se eburu me de hye Sylvester Buadu ena o se nakrobia Germany Berlin for ena wiye yenso ya bade mu hapa ye tie mo na ye sign so ehwemo ene Alex Chei ena o se na ya Krobea Asante Minnesota ewo United States of America ewia yenso ya bade mu ha na ye chiachia mo ye bowo abaso dade da wafutu ya wode maye no na ye ni so ye ni je in fact uye Mr. No Size nyankopon hyirawo Philippo wakwa America sem no se akrakrobia you are always on point onsem a woka ewo afidie so no dabi yenso ye de beka asem de akere ye ma na me baba Frempon manso adobia files na no ne me maami antebere jenisofo na wonum mfa oni agrokra Isaac Ado eno se akra ya Krobea Asante ma yensre Almighty Yahweh se onkoso anka ho ontre wunim diem na ontutu wanamo emfansie elende opon eno se akra ya Krobea Asante enawie nyankopon hyira pa wate ene se oba takia yenso ya boade mu hapa na awie ye hwew good enawie adofo yeshia na ye baba som dia wutimi nei onka hoda saade wiase abrabo na ye bodo etie baabi a wote a wo dwo no sebe eto de bia ni free eden unless say BBC memete ha mete hei say nyu Otek FM so na etie fo mo hyase etemenka da bi o man hyase every ha o da bi obo asefo na tete me miami kromfo enti yene namu free ho eni ekowie sehwi eni e free sehwi ena Samson din be fa ye free sehwi de be kumase ye be kumase ba bi ana nioma na sie no na apem ena Otek fo nso be fa me ba ha enti sene yem free ba bi ba ha no sa na me free hanso akọ sa na wiase abrabo ne te da se bo a ye kan me da bia meka me mfansie me bi won wadwumam wonhwe me ya me jaya kọ I will stop and go enti sa won so wo bobra no na wo hunu se wonam baabi a wonam no baabi aduru no enya change your plan there is always plan B eya abusa ma no na te plan B ase okwa asore ne high heel hye no what dey bo life ne 3% bag se me boa ade we ya make there is always plan B always have a plan B said you di kind failure the plan B will take you on and me if my plan A fails my plan B shall surely take me through always have a plan B if you don't have a plan B you will suffer that is life for you awie me wo mawura afa bi wo manim ha adofo ye baba som na Ben Abdallah me hu se waba ahomane so e wo Facebook ne so osena na ya Krobea Asante my brother how do you do sir I do fine sir I do fine wadwumaden a wo ye no yesre Allah ni nhira de maw ami Ben Abdallah nie akana enterprise for na Krobea ye tiew nene wa wo nana ene wa wo papa nana Musa Akambonga the second nana Krobea enawie nana semen kanchiro so chia piao nana Akambonga wadaru mebru nana onana memwa hebru ose nana Krobea my Hadiza tu kabora ana kabura ebuo krom zongo nana chiare mame wate mate ono nso da ase joso oba kokko akwa aba bibi ye numu na abeka sago very good ye fro say mewura me de sele duama Sarah eduama oba Sarah afri hin na ba ha me wata no so techima na me de bai tano so techimai ebu akwa tano so techimai tano so techimai techimai bi so hye tano so ho techimai na akota de so na akota de so na akokuntunu so uvre kuntunu so na akọ hansa from hansa na akota techimai
abona asem na wo kan kuma se ha ya wo nya so asem o wo de mi akoduru buno wa ye na ka mi mi kuro mpro asem na ya wo de mi ni nam tabiri so ni kubura se ne esa atwoma o si techman mi so atwoma techman yo ho na ne ka ne se ya aka na atwoma techman okay enti atiefo Sara eduama free atwoma techman na waba yenim ha wayira me sa atwoma boko atwoma techman wo ho ti o kan techman sa no watomi atwenem okay awiai Sara di asem na development awiai di boko sha wasem na se na menim wasem wa wodenam very good me pa cho me na me de masem ba ha ni di asem na de ba ye be me bia me ne na wo ba sha se na chirichirim me pa cho me ni be me bi ye friend ko akudua me ne na wo abayo abaako na me pa cho be ma na bu me kwase ebuo bebre enye adekotoa die di kan no hu me sahwi bonsu nkwanta ana me ma me skodo ho ana ono skodo ho enti hu me na wo sa wani je me ho na me se mani je wo ho na me pa cho ni nyina na owafuo na nya me ne ne doye enti hu me a wo sa wo ba ware me no me se me ware wo ana me se te sa dia me ka se enkwate me ma me dia nya dia obuowom te sa dia me di wachi ame akwa akwate wo dia ana wo die no so kasa ne nyamu no na ema asem ho ama eduabo aba mu ama wafuo na kodikam na me se Dabi e de mekọ kawura ne ho na makosere ne se ema asem ho me pa tran ama wo kunu na fuo na kodikam ema asem ho de ye de na ewe sam ne no akofa ma asem ama eduabo aba ne nam meme so oba foforo me pa tran aboni dua ama eduabo aba mo bia de afuo na sikam enti ya ba sa eji sika de kodani dua na no eji sika ne kodani kan kodani dua no okay enti ya ba sa na me ko kawura no na me se papa fama me pa cho sa na na o man panyini ko 40 so no enti ate sa medi na chi ama ya ye den ya teka no onyame adom e ka be 5 million no na ye twi aka no ama ye nya bi kura ye den ato achire efefri ho no ye te kokoo na owura ye ma ne wo otu aka ne wie no ma ne wo na wade ko shele na krachi ni na tibi na wade hata enti wo kwa ayete se bia me free tano so na me ko abu akwa sa na ekuro na ye na ma ba me ma me ho enti na ofri bonsu nkwanta ko hen Dabi bonsu ni ye wona anwia futu insafo nkwanta eto ato aso okay enti ya ba sa na eja oba akwa se na o ma me kakra na ma ba me ma me ho enti wo ba na ode be ye de obe ye wie a no masanya ba no masanya kudi na chi ni ate kokoo no sa enti ewo mu ana me ne fa afuru ya ba yoe enti menyam no ana wo ba kuma ase enti wo ba ye no ana wo san ba fa me se yenko anadwo na me sade asa me ma me kra sade asa so na oba anyuma ye fa ne nya den e mfa nwina mu kwan o sa so ye bekọ ejo ba kwase ya me sadi wachi enti na me kọ na me kọhwe ase oba pimfo edie nana me pa ma cho mani moja tu me papa na edie mani mo se ye de ntoma mienu ye kan ma ye motama ye de hyamase a na fo nana me pa ma cho me kama mani hu mi twa tro afidie kase yesu da me gina hwa nsuo ni ti metene te sedie sebi my bu me dwonso na baabi nso aye wona mesenya ba me ma me achi ne nana wa kurase kwan kanko kama oba pimfo hwan na betimi di mi ahye nachi nana kakran enti na onipa wuti baabi ya adepa na me wa ho brase enti na ho no mo pema asem pa na de ma mi yenu ka be ma yu na na mo so mi mo kakran kakra na kura na me ma me wo so no so na mi drive bi wo ho enti na se wo san akopa obi ka taxi a wato ne mo me na me te anom ene joko hu mai na no de me ba kuro ne so na ma me ne se mi drive ne se wo kwa me ka kire ho se yan fo penfo mfa na adwosa na nani nyina oba kwase na me di wachi e ma me no so san transfer me ko doctor kase wodwa aboso ade chinyansa na doctor e be hwe me nana se yewu a na ka mewu ni nyina mu no ma pa ba o me di wachi me no wanyi sen ya wie e ma me sa ko di wachi moja yi nyina mu ti kokko wa me ka ho me oba kwa adefo nana ya we na ya me sana me se na mte
se mi me picture na ni nyina na me said wachi etie wo mu ana me pe wo akolen na nkasa ne ni yam no me minya 7 years ne ye operation ba ko entino ana me sa wo we no mo sa ka so mo besen ya me entino me operation entino me ne wona na o kan operation asa mo kire me ya ba bia wo kra no minima mi ntumi nansi won so yare de aba na abanana e ma me wo akolen ni wie ye no na wasanya firi kumase ha waba o ana yede me kwato sahwi asanfo doctor kasiye no yede me ko ho ana ye frɛ wo se ya gimi ato doctor ho ma doctor ma me report say ambulance na fa me mlaji nana e wa dansifo nyina wo ho me yede ambulance de me tu mu baaye mi bedaji hana na wo so me miensa ade a chekra na me nim nam me kru yi ba doctor ho na na won tra me ho Ipa fofra wa yare no. No makọ tra ne kata so ma me o yale o hefa. Wa ba besra na yere woji no. Na mini be ma. Mitie mo pa me pa ma so mu ni masam yi ma me. Na masam ye mo bo. Oba wani be ma. Ye mu ni ya tia. Na nya hwe na kakra. Iti e ba se ye be yi me no. Ti me sister kunu de mi di na chi ni kunu oba. Na doctor fo na bi sa se ma me sera. Na mema mi ni hwan na ye wukunu me say madam me kuru ni we o me say na de me sister ni kuru no mira bete me sister kuru ni so a na ma so ya du senya me nhira na me kuru ni e me nua ye kuru akoto nsuo no wato 19 no wato che bibia be me na ye ma me na me kuru ni te wo woti obi kete ho woti obi empa ho Obi fofra wa yare. Kakran sera do na ye yare safo yi sam yare. Ame ho to me ya me na me de me ye. Ti na na edu se ye be yi me no. Na nkasa ni yam na me tua me di na chi me tua ka na edika no. Ti me wu we be bo so me ensa pe. O se sela. Ko jame na krachi ni oto me kuoko no. Me fa kuoko ni ma no. Na wo ma miska ntoka. Oba kwase ya me san di wachi wo kuoko na se. Wakotoka no na krache ni ma usika krache ni so no wale mebla wale nye wa fase nti na ya asew na msedi ne chi no de ma wo wode ma wana na o ma usika na osan betena krom ha papa yi di fa ni nyina menka ho bio na oba kwase am send wachi mi se dabi se de yi se sika na wo bla na o so de ka ne be ma won fa ma usika yi san na ese nti yemko na kwa mama wagina dan mienu nana onyankopon na me dansi ni enchansi a woto me na me difiri kuma se ha edi kan kwa akura na se asa na wo be ba pani pa mi yesi dan be ye mienu na masanya kwatena ho ne yasanya tua ka ne ka no afedia nana ye be ye mi operation ni wie ye sika wa hia wo se me ma me no kopa besia na krachi ni no be ma wo besia no ono na wasenya ma usika to ka ni ti wonya bi ma na me maami aso ma me bla panyini me pa cho sefi obi a wate wasam se nipa na ma o 10 pesos kura na wodi odi bato so obesi ho na oba habrewa na o makọ jisika 35 million and na some am can 15 years ni me wa kola na fe ya na wanya 1 year na o makọ ji 35 no obesanye tuya na de double nana na oba habrewa sa happen sika ma me nya yo di ni nyina pia ka no Papa ni se metu ya bla ni se metu ya nana ono so kra ye say ye mi friji no man kwasanya ntrase mi di wachi se ni nyina ogu afuo so a me ma me wo motobru wo so mame makwa kwaji oba pemfo ni nyina ka ho na me be hwe ase etimi me no ogu afuo no na watena se wa fili afuo no kwayi motobru no na pemfo me gina ha na mapejaga na me di ahye wachi na sama yare wuse na wantimi antu ya 1000 ya na me kwa ya na me baaye na nantin kwada na ja obabri wechi ya ne ka ya dan bla na fe de bla na ka kire me se wontu ya ka no na me se te sade ense se me di wachi na widi mo di e vesen ya to me wo wa yare saka no na wantu ya 1000 onyankopon ne me dansi ni akwala no so kra me na wo na wo hwe no na o man 70 cedis ya bi wo kwa be 1 month na o ma akwala ni bi me so ise mi ni awon de sa enna ma abai bi sinya na de adwuma na ja mi ko jibi
na metua isi aka 30 million minya skantua ye sisi edru baabi anya me ma me kura wa ye panim na me pasa me numa aduro kura ye de na isi me ni da so baabi ya na nsaye nkola yi betwere metua na ye ji o muska bi na ja nya me adomo ma ja nso ye waka bi ye ja ye tuatua metua na aka ska 3 million ti enu enwemre na akola ne frɛ wo se da isi no ye so ya ye ho ne ma o so wa mfa ma ye ma wontwero akola ne frɛ na ho waka ate no sana na obi am ne wo ba akola no sa akola yi be yale mejida kro pa na akola ni nya asem e de nunu apanyime so ma wo mienu akola ne bona e de ode mra hye ne nsem e de be bo wa mane na obeche no se me otwe na so ja se nipa de oba kra no ntimi mfa mra nya dem na hye wo nsem sana na wote no ti wote ne kwato mu no mama wanfa ya wa ma yanfa yensanka nene nunu no ntimi enye no ayibi na ukwayi obi case ni eche na ade eche nya na ama na duane na papa yi chi akola etu mu se ne ana sa akola ni yeyi na onim oh na sa akola o man 70 days abeya 1 month o ma akola ni ska akola ni fra wana mi ni bi ana me ka sai woni di ma akola ni bi ni afin just bi biara me na me ye nti na mo amoye mmemme me pa ma chewo sa na ye wo ba na sa na ye wo ba chese be ma na bu mi kwase abu hu se mi ni kamafo yesu mitie mo papa mitie mo anopa wa wi anwumiro na me se na me de masem yi beba na mo afra na ma me se ni nua pa te se me no bi di kwase abu we bu na o meka na me ni mo nyina me pa ma chewo ti nana me yale ka usemi ya sika me dia kwa pe me dia ye adwuma so akola de bia akola e ko school me pa chaw seda wa ma no ma na be ye wa ma nti no ma ni bia ma me wo bia esesa me twema no chese me timi ma akola na nya den entina fie ana ba ruwa no so mo duru se ya na o ma setena no eye ahomete obi sa wo no wa ma ni bi pe minya bi kura na se ja me nya mu kakra ye den ye ma no se de be ya onkonko ye me masam na me di wachi wo onkola mienu o de woni ne wo different no amwanwale ne wo ho me ne wo yie kokwa adwuma no de ahwa akola na esesi ama na wie na me so me bedi wachi a me de ma no bi kura sa me so me bo wa o me ne so me de ne so na wo se me hwa akola no na nyam ya me ni be me ya na de we bedi me nana nyam ya me ni kama fu ya na de we bedi me nana na me ba ya me pa cho masam no okay enne be ma na ma ye mobo se ya owe timatim kumase ha ya timatim ekita ono ande ka wode ye adwuma taxi o twifiri hen ko hen me pa cho no die onni wode best station minim station wode ye adwuma ko ye frɛ ne sɛn wode ko yakudua me pa san ko akudua o tie timatim na koko ne da so wo sa hibonsu kwanta o da so wo ho enti de wo kobre ye ne de one ni tumi de hwe ne mabi mo de wie ss ne baba ko me anya me ne kodoye na me kotena ne ho se o ti ameso ni mu ne ti o ni bibia o ye ti koko na ye de koko boto ana sisegum minti mi kro bat up ba na maso mu na aden se ya wo die ya wona ne wo ye wo gina sai wo gina sai me ba cho betro afi o mo ye betro we no ssfo no je ss3 ya me ba sai na jesus imponie na wo be ko ss nana esija sumponie na beben hey eni asemasi o asemasi kwa kudua asemasi o enra na midika bi achi na mekofa aprade nkwanta na wo fa aprade kroni mu na wo ba pa akoso a usane be pokakraka bi enti midura aprade station ho no ka bi tasi ono wa twere ne ka na chi kama empofiri mu a wo bi a wapaki o sanka wo tie sikwa ni mu a wo be show indicator no wa kire se me ba kwa ni mu empofiri mu a mimi twa kavna ka kira tie simanim ndi at once break ena me boye
two ɛna ɔno te si manim ɛna osane bepodo ti midinachi kama no midinachi nkakra ɛma kama fro bepo no enti woduru na pampa fie so no ɛnam sɛ hwɛ de wa watwere gu ka yachi ɛyɛ wa ne bediu de watwere ɛde agu ka n'echi no ebediwa kyerɛ sɛ de wode bɛyɛ obi nne no sɛ yo sɛ nyowu ɔkyena obi de bi bɛyɛ wo enti menua bai sesei no wo de ehia wa ne sɛ akwadaa no a kwakudua ɛnhwɛ no no ɔntene ne ho no ɔnhwɛ no de wo hia no ne na afi so medeka me pa so han wɔhwɛ no medeka ise size ka 30 million no ɛka ne ba ne ka ho enti na amasa aka na yɛ den aba no kyerɛ sɛ metimi fa sika ne to hɔ ma akwala ne nyɛ den enti na fi wondidi so ma akwala ne bi ni nana me pa cho so ha na me bisa ne sɛ fra no pa kɔpem anwum akwala ne sɛ ne wodi kura wonim wo so wotimi wodidi o wotɔ nam hyɛ fridge mu na wodi wadi na yɛ de hu so ɔtɔ nam hyɛ fridge me pa cho so yɛ de me yɛ de na wotɔ nam o sɛ wɔ hɔ a first na me fa ne sɛ na yɛ no ɛwɔ mu a bi wɔ hɔ akwala ne kɔ hɔ a na bia wɔ ma mitimi kɔkɔhwɛ ne de adekurenti a bia ɛma ne ma tu kɔ a wukɔ bi fridge oh me pa cho me de na me mo de me man sɛ mete ha me ne wugya ya na me ne wagya me nyɛ basa na mete hu mpo me ho so na me twe me ho na na ɛbɛyɛ bibi minim sɛ me nene na nete na minim ni suban enti wode ewe nam no ɔmfa mfi akwada wode ewe a wode me no me nka sɛ na wodidi ase sɛ wo sɛ me wo ban so ase sɛ ɔyɛ den wodidi bi na wa wo yɛ pani wodidi na sa akwala ne buada enti na ɛyɛ ade papa sese wa ware foforo ada me pa cha ɔno de minim ede wa ware foforo hɔ de minim wo kwa awade na se foforo no na wo kura ma ne bi me pa cha na me kita baba me kra me ba no wanyi man fa na nkwa ware ase wan fa na nkwa ware ase de bia be ma wa wo kokoto no ne de ne wa ware ase me kwa na ne ba no kra no ni ne nkyɛn na wo no ne ma me nkyɛn akwala ne ma me nkyɛn ti me ne te wo na akyire na oni oba foforo bi wo hɔ na madam no wa wo awie no kra waka ba bi enti ya ba sa ne no kɔfa akwala ne no ne madam ne na ati fie wɔ ha timatim ha ana ɔkɔfa akwala ne wɔ ne kuro mu wɔ Asante fo kuro yɛ sɛ ayi wura so ɛhɔ na ofiri na ɔkɔfa ne brɛ ɔba na waka ba bi nso ɔne ɔba no ɛne akwala ne nyina na ati fie baako ɛpa cho so ate de me kyerɛ na se enti me ma nkɔto akwala no sɛ ɔba bɛto me kɔto na ware ase na wo yɛ de na hu sɛ saa brɛ no na mo brɛ a mo brɛ wo kokoo ni mu no de hwɛ saa akwala no wɔ ɛsɛ sɛ na me so na ma akwala no bae na me saa mne ne na me ma me so abɛsi dan kakra wɔ ta no so ha na me ka no ana me yɛ ne sɛ te saa de anka wɔnkɔnkɔ fa akwala no mɛka me dia bɛ ma no ho na nka wɔn nkɔ school ta no so ha ti e de agya wɔ hɔ a na nka ma ba bɛsra wɔn ana nka me ne nyina akora bɛtumi aba ha ti de mi hu ya ne sɛ na ɔyɛ reset saa de ɔde ɔno ne de ne bɛma ɔba panyin na America no faate no na ɔne na tena enti saa mre na me so de bra panyin wɔ me ma me fie hɔ wɔ ta no so ha no ana me so me de me de no e ma me bra me ne yere ne yɛ den ɛtena yɛ enti saa bra wo hu no no na kwakudua yi na ɔno nso wɔ ɔba a odi kan yɛ ɔne ne te hɔ me pa acho na ɔne ɔba wɔ hɔ okay enti wo kɔyɛ sɛ wo akɔtɔ so mienu enti me no di enti e ba asan kra so anka kyerɛ me sɛ ɔso ɔne ɔba bi hɔ na ɔba no kwa wo awie ne nhye da nya aware ɔnyɛ ne ho ade enti me kra na me nim enti ha kyerɛ na ɔno abla na abusuafo bɛka kyerɛ me saa me so na me nyim e ba cho so wo de me kyerɛ no ana na ɔba no so enipa na me ne yɛ free ɛnya ade na me ne no ɛwɔ ayi entokwa bi mo ya akrafo so na mo ntem go na wo secret ne sai obi a na oyɛ wo kra na wo akoto no na mo ntem go sa me ne ntifie enti no anna mpanifo sɛ kra de wo kra o kra ho na meboa sɛnya masam na metimi ayɛ den aka kyerɛ nti sa na na ayɛ nye nemre ana me de menka o menka da enye nemre menka ena me ka se mo de mo tam no de wo nhwe na ye
oba de sociology for no de na nye Gen Z foi tisisi no masama ne se onhwe ne ba no onhwe ne ba no ana ese so akola ne de ka 3 million o school ma agide ya omoje akora ne frɛ na no akate no pa chan o frɛ wa miniska ana opiska sama dodo chese awari ade na ne obi ani ho a ye nyina ye nipa mienu ana ameboa eti se wo wanya bia ma me kra se wo ka asam de kyerɛ o sala ene de enye ana ameba so meboa enye eti no wo de wo bia pebi ma no mame na minya me de ba ma na de akwa akoto na na chese wo mfa de meka kyerɛ no na abufusam na ne buafu de obeka me bubefu no na wa chese ba sa me frɛ no kra wanya den wo mfa no to akola no so na be fra me ni bi onu nso twi taxi me pa twan sese wo hwa no obenya mfie be se kwa kudua wo chen me panyini wo chen me panyini sese wo hwa sese wago me pa twan onye ni pa wago sa onwo sa wo so wa ba bia wote no ye ono ani fie a obi si ya na me pa twan ne bla panyini efie ne besi ye na omo ma me ne ka ba bi ntenti bla no esima oni nunu no ma omutim enti wo ha dan wo hwa wo bi no wo mfi ana se ni wo bi ne mo kasa de no ni oni mu kasa de ana wasan ya yesi obedi me so ma ye ade abro sa na oye me ade ja wuja no no ne hye no nti no so obe ode ho ntansa be bo akwada ya na ja mi ja wa hye wo se enya ade a bia me se me ne wo kon ye anase na me paacha wo se obaba ne me asam kan na se ye se oba ko aware no de ade pa ba fi ana so de ka na ba fi ana na sama betna ho na sama yale wo so timi ntua me yale ka me ma me abrewa de ni poko sika tua na yale me yale ka na me san tena ho biom na de beba biom no ho na be se na me ma me no kra na nka me bu no na ena ma amneti wo ba abrewa nana na dia sese mi di wachi sen biem wo de sama samo nya dana na ka kire me na mi hu me ni asa wo ya o chesa abro na ye ne se won hwa kola na ma wo san ye ja na abo me so na ba ba na be kwa ko di wachi na oni wa ye aduma na wo me yale ya se yale ka so mi ntua me tio akola no so asa me hwe no me ni di ma ni bini na ade sanse mini kama funti okay mate enti ena wabaye nim ha no adofo ni ade hye ndawie Sara ena ewo ye nim ha na kwakudua ya wo ye tasi droba ewo etimetim eho no ote ono no ode na ba hai ono na ode na ba hai ono na ode na ba hai Yehowa ene ye boafo ade ba kunie se one oba wo na unibia eya fakasade saade we da bia me de tumrante fo bema enye da bia na wo ho ye da na mpadu kan asem bi o se nkebeye ya eto da bia enka bema be ka kire ne yire se bo me bosia na me mfa mo wakon homa bo me besia na me mfa mo wakon homa e kire se eda nyina nse ene menya bi amawo ekina menya bi mawo na emom se menya bi ama wakina ejina sane mesia mekasa so hwe muntie osoro wo hoi usane nanso asase onfo osoro usane asase mfo se osoro ntumi na de so a oja na de so ani nyina de begu asase so anyanyam bia wobusa se na de so ano ehefa na asase de ko enti da bia wosoro dwene se asase de da owa ahoto kire se ensuo nie bosuo nie ene tutobu bom guguru na jigu asase ya so na eba sa na be ma akoye enka asase nya ya enko be ringe osoro no aka kire wosoro se hey master you study se wuntumi wade so apa ba bia de begu enya engume so nanso oni any means nti ehye ho sa na be mate enti memfa sa frustration no ema wonka de ensese oka okay ya be frɛ kwa kudua ababa we ya asemi odi ababa betu animu yi
ɔmɛkyerɛ ne ho mu sɛ deɛ nti no akwaraa ne ho fɛ no akwaraa no kama je mehu inam ka so ɔyɛ SS ni mpo Jesus ni akwadaa paa wohwɛ sa akwadaa yi a wɔte hɔ yi a sa akwadaa yi nya abotre paa ma ne ho na watumi akɔhyɛ nurse fo ntaade mfitamfitaa yi bia ɛbɛfata akwadaa ne kama paa enti wo hwɛ wo bai na sɛbesɛbe aba bewie ne set sɛ deɛ akɔyi ɛhɔ ne asɛm no but in the time being no moma mene Dr. Ebenezer Agyemang, the CEO and the founder of Ebenage Herbal. Moma mene nkane ne nkasa papa yi enam ne nsa so ena seseye ya ye kasai the fearsome three no aba sa fearsome three aye ka ho asemi eye Hepa Plus Pavi and Plasmos. Hepa Plus Pavi and Plasmos. Sen romi ensen se we ba ana bema se wunya bi na se wo boba. What we di? Dr. Hepa Plus official pa. Afem committee yen. Na what to say? Yakopa dum. Ibi e koso kama. Ene anopei me sore ye no. Yeah. Die me din kan efa ye bo bie eye Hepa Plus Pavi Plasmos no. Yeah. Se me sore anopa mimi di ye kura no. Me din kan nom Hepa Plus Pavi Plasmos. Na me din kia ka kire etiefo dada se me pa me hunu nti aduro no esimedane ho table ne so pe ti me pie free me bedroom see ho dining hall no me ni din kan boso kra ansa ti me sori anopa mimi di ye no eno na me din kan bobi de hohoro afuro ni mu yes prepare no wow for the daily nioma ebegba yes enti enabna yin so istemua ni eshani yes nana very simple good say obinom Hepa Plus Pavi and a plasmos da nana message say enabna day die enye eda ebe the very first time onom Hepa Plus Pavi Plasmos good na asem depa ne say eduro ne bo nya den me dey free honom enuro ne bo nya den ukura 20 Ghana cedis nana ubenya Hepa Plus 20 cedis ubenya Pavi 20 cedis ubenya Plasmos esabi ensani nyina 60 cedis yes good na say enuro no so kura no ye num bom enti enkoto baaku enya baaku ya kan ofi ha se na ahum Habakkuk ne Zafani omoto aso nokre bia so ye 3 chapters nokre enti enuro no eye fearsome 3 ye nunum bom ema bibia so ekoso enti se onum bi da nana ene yenkomo ni nyina na dedicate ama first time users se wa wonte Hepa Plus Pavi ena Plasmos da na nyame adom kra nti onyare enso ye hye won kran se for the very first time bowra bebi eton adru okwa o se wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos o de entododo to just 111 ne yen hwa de se na watwi mu no nsenkyerene be na wankasa ebesi ewo ni padua mu woman ba kon last week o se ono maduro no hu se na say de ye tani nyina no etisa sabe infections bi na ehunahuna no ono de sabe egugu no na sabe pampan bi a ompe ewo mu ana ase ekeka no na all experience na we decide say de ye kire se Hepa Plus Pavi Plasmos eboa esiesie ni padua no de ene ono so bekwa akopɛ bi anom ahwe nana ofrɛ me nra na all describe experience a wotumi anya bi wow sɛbe enkeka ne bi wow na nsuo na egugu no nso no eni ho wow for the very first time ni kunu acknowledge say wasua powerful enchayo in about 5-6 days wow tema o sha say ono moduro no ni padua na sha say correct niema no ni kunu tumi acknowledge the fact say megire sua what you say waye kuma what you say eduro no eyeye duro Ghana ni bi aduro fa ne se wonyare sure o de aye wadanfo udido o no mani padua no mom agina yi na se yare no atia si ni padua nim dedade a ene na wo kra de enisi esan ka ho asem nonom ahoden na ni padua no enyanti ebedi o house enkunim
and the diabetes for boy abaso yenuanom ulcer for boy abaso woni asabio na ohawa tete omo pa se meto ase atwetweme sabio eminase atatai mimia na etotototom doc me yefunu kese na eye aya na meti meya me boa no hyehye me sebe me menses be mfie mienum mfie nan empese eba bosome be enum nie nsia me menses no emma eba so kra na pains a me go through no doc aya na anu eden bro me so hepa plus paviplasmus a correct e dia mame me personal lines a ubetumi afre me na nkomo bia no onimadi 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanone o pese edi noi bi ebrew omoden enoi ehonye den kra ye betumi edi bia brew ma onso adansi adodo no edi ewo ekuru afoforo so na maya hodo so no onso atumi edi bi na me botai pa ne se ganani ebedi kanya hoden asa obi abenya hoden obi anya eni ti se wo ye ganani a wotemi kan take advantage mre bi atwam ne ye ka Nigerians o mo age aduro na tum ewo amaya hodo so outside Africa eni Nigeria fo eti Nigeria he ya twinro ne ko ekonom na me share da bisa 1212 no na mu nsesa Nigeria fo no sisi o mo ti twi ba bebre ebi mo maazi bebre ebi mo adum Krache ba kokora bi ntwawa no de nasem bre me wa ha oye Nigeria ni o na oba ye no na ne na ase ataatai na mitie nasem ne kwan ya ne nyonko Nigeria ni bi de nam so do e na me ma no me ensa ni nyina bi e no topa ye na me de ma no se na akwara ha no kra no nhyɛ da nya yi afei onum aduro no be 3 days achi e no ofre me o se nana me say yes aduro no eye kama pa o ka twi o ka na yi mu o ma yi broken pidgin no the medicine if fine pa o na am say sao aye no mama o say ya wo come back to Nigeria doc all kodo o share that to aduro ni bi box mo e no de call na o ka kire me say o de aye business oba Ghana no ko bi a o fa di bi ko no de ko no because aminya Nigeria fo ubenya di pidgin ne brofo no ubenya ka enuro ne ho asem no besere otimi nkan bia wa makum ha otimi nkan wa tunsu o de not only say otimi kasa na say yesen Nigeria ni no obesan so anya bia to bia atimi nkan no take advantage ko pebi enom wonso a ye ganani a wo obi man so a o hweme e o Facebook anansi be bia otimi nkan no hepa plus paviplasmus no eye Ghana for yadru onyankopon ode ehira oman Ghana ma yemfa bi mrawo na yare na ehunahuna diabetes ulcer akoma yare de wa obetumi abodin no ana ohunam na eye omre no hepa plus no panaboa wo owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 bia na ode o Ghana he ya 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 take advantage obana wo suku mu no kire no kwan pa no onyina omfum ana omfiri ho sele na okese ye nkire kwan ya say Easter ni festive season holidays ye bedi no simple
obema bia o temenka o be call long holiday. Yes. Ade bia so e wan be wie e wa aboboa no nti o kan say yebekwa sorry yebekwa baby bebre na yebe wie wo fafie no manage no correct because e manage say o say me say yenko radi fie no correct obi so na radi fie ye no wo fafie sure anything enye out of place Hepa Plus Pavi and a Plasmos ebi kura wo fafie na ye wa na o sie na wo si wo fafie dey the see efie ko ho kwan. That's it. It's simple. One tiasia Mr. Kofro konkon ni mu a obeti de make ase. Hepa Plus Pavi and a Plasmos. But modern good. Enwe obema bia mpa binom ne. Obema bia we assignment. O say ya kira de da no. O kira de wi a o ma assignment. Yeah. Ten assignment ni say obema bia Hepa Plus Pavi and a Plasmos. Binom ye woni nsuo ye wona topaye good de wo pe no kogenom ukona ni nsuo na apa ebi wo ho topaye ebi wo ho ehonye den na onom wi a assignment ne se pe kwadunum na fatu chire mame opanyin bi kura se dog last time na mo ye nkyerɛkyerɛ wo tech na efi ho na me de ye mai oso no ofa kwadu no no afa atadwe no apɛ kube no ni nsuo no no ma ne wife a blended the make ni na bia ni nyina afra no mo tete adi se koko no on se koko ni o mutuo ye won pampa so ni pampa omunum Hepa Plus Pavi Plasmos a no mo tete di se pampa wow no se amenyankopon ni omnyam abedi ho good obema bi otimi kan o de kwadu betumi adi enum oba bia so mesre ye ko Jerusalem sure obebia bomodin se ene obeto Hepa Plus Pavi Plasmos wan kasa obanum bi na ukunu no nso enya binom na ukunu no fa ne kwadu no ntoto akire wo ba ne di atadwe no nim de be dada sure last na lady bi se dog atadwe minya nka ma wie o nenso se be kaka bi nti enya din blend no okay odo ntumi nwi atadwe na blend atadwe no nanom na ononom Hepa Plus Pavi Plasmos is be yi sa kaka de gida well being no be ye na dwuma yi ko pebi enom na eduro ne honya den nti odu drugstore bi na obi ka tro se na ansen to paye no kra ye nya bi na me aduma ya wode kra be chibi wa good na ye na ya ye nso da ye nti ye my assignment good uto bi ne den ye ma on ene be ne ya wa nti wo de tone ne nom o ye first time tone ne na toto akire no ya wada free na ka de eduro no aye edi amount nti oba bia nkopa bi ne ma efie ho no enye de this very moment ya ye nyan entansi bomodin ne brada yi yen hyase no nom Hepa Plus ensiesie ye ne paduanim wo ya ready wato form say ye stroke say ye yare foforo bia bomodin say ahoden ebeba oni paduanim na nkunim dia ba mabusua ni nyina me personal line no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 say enwoni ye Hepa Plus Pavi and a Plasmos Monica sa doctor medasi apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear dure di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chrammy. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me de sie wo an say. Makoto Dawu 360 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye abushia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofolai alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon ho bebunsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi
Nenso Ankusiaga ba kokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Voter Drill Limited yi mi problem na solve Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Ei, time heba me hya ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hya. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hya duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3-day malaria yi bi ansa. Se upetam heba misha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejodi nkratu yi atum. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 years, I'm say ya koya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi jumedi no wasugusu ene wi awutie. Ene wi akro ya nso heyen live over Facebook ana YouTube ne so a. Show no a stream live ene wi otin eben. Mehu se waba homane so osena na ya Krobea Asante ene wi Mr. Otinie K1 stitches afranchu brunku ene wi ya biebie mu wa ha ya yenso ye tiew na ye show Professor Mr. O ene osena ya Krobea Asante uni ukru nyina chiachi abwagrekens ma yes Lord Coastal ena ene wi yenso ya bade mu ha yenso ye show Eric Odum Fashion ewo krofrum eno se nana niaminua Charles wo krofrum ene wo di na woda enti awodadie mu nchi ankoma no wate ene Richie Osei Boahe Nicholas eno se akra ya Krobea Asante na wi me so me kam ho yankopon hira mo me monitor show no live ewo Facebook ne so ene awie ewo OTEC FM enso eso na ene asemwa ewuradi ababeda yen yempe kwakudua ewa ahomane so na de ewurayi kan sen na enokre se entro na wo twakere me ne matiefo ebi akwada ikura nya ne ba
omachire mu nkyerɛ yɛn ɛwɔ afidie yi so na yɛnhunu the way forward. Nana entry seminars ɛna ɔse akenkanwura ɛna wiɛ yi Oba Nas Gentle Cat ɛwɔ Bremai Park do akyi a nana yɛnso ya bɔde mu ha ɛna wiɛ yɛtie ɛna yɛsan so ɛhwɛw Joseph Ampote ɛna ɔse Krobea kan ho eburu nana ma ha J Max ɛna ɔse na Krobea ye wadama ɛna yɛ ma woda o please help me thank Almighty God. Oh J Max, oh happy birthday to you J Max. Nyankopɔn hyira onya okese na omma wo nkwa husan wate onhyira wo pa na wiei adofo momwa me na yenda Volta Drill Limited for nso ase na wiei a ye ka sei sebe ade baako a ehu hia ewo nipa yenda da setena mu ensuo ka ho untumi nyi nsuo mfrim mmenye yie kyerɛ se ubenum nsuo ana bibi a ubeye bia no ensuo ka ho bi nanso ye kan ensupa ene bema se wanya nsupa pa anomo a obre ene nsupa pa nso de uhia wonomo a enimu nsuo tu na wonomo atu nsupa pa e de amawo na Asante mu Ghana mu ha ya yenhwehwemu ehunu se onomo enimu nsuo tu pa eye Volta Drill Limited for adofo sa wo de ho bo Volta Drill for a enam se one onomo akwadare onomo nim adwuma no onomo mrante no onomo nim se ensuo ne etu ne ha ya wie onomo sa wo mfidie no ye de sa mfidie ye de bedwa asase ni mu ye bedwa buom awura asase na yase ni akwa akotwe nsu papa de amawo Volta Drill Limited entine sa wo pese yentu nsuo no wo fie wadwumam yentu wo kuro ni mu ensuo adwuma na aye yentu bi mawo na won so ton fa ma nipa ni nyina no de efre yen de wonimu tuo ene ye mani tu se wakofa nkwanchefo ebi nso abetu da bia problems wo ho a wo de fa ho bebo Volta Drill for na yentu nsuo ebi mfama wo se beya ana ye mesiesie ne kama hwe ye blowing pump installation pump servicing problem bi aba ho ne ho no ye besiesie e de amawo ahonjo da man ne main office ne wo se ukosunwan tachima ne do man nyina nso a ye wonkora bata wo ho ye number e ye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill Limited ye beje so ye no be kasa de wonte ase no ya kiremu di amawo owura akwadua wadama aha yo Tech FM Asem Beba Dabi dwuma de sunie opanyini ma ha ahoma na tiatom monsan frɛ no mrama me adofo ye say try bio se ye de owura akwadua ebeba ahoma ne so anu yie ehu hia se obi ka asem na asem no fa wo ho a anu yie wo ho a yi wo yi a eno boa e ma ye hunu se asem no we na enokre ana we na entro owura akwadua awia memo ha wo Tech FM so ya jopani papa na ho tesɛn adumo chief ya da nyame ase ya da asese afre wa waje so ena wie wada ma eburu maami bi wo manim ha wo se yefre no Sarah aduama ana aduama unim oba bi saa ipachan o former wife okay yeah. Maami ya kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu di akyerɛ yɛn de edi kan ɛyɛ kwane a wo fa so hunu no sɛ hwimamu bra wone ne brɛyɛ ɛwɔ kokofu a na waye mu sɛbe ɛnoa bi ne ɛyɛ ne nkakrakra wo ba ɔboawo ɛma yeye koko yi ho adwuma wo de ahwɛ akwadaa no wawie SS ɛbrɛ a no onyem one ne ba sɛbe obefa no ne kwana dwobra wo kɔ brɛyɛ ni mogye tu no bra wo tehweyɛ nyame nko anko owui yade ɛbɛbɔ no ɛwɔ akwadaa ne wo akyi ema ye beje ne to konfo anoche ha ebre sun se ye yi na ejadua wo se ne maame nkopɛ bosia abrewa kɔpɛ bosia wa mfi no besi ne saa bosia ne kura wa ntua wuyi no to nkyane a akwada wa wo no
se sa akwadaa no wo JHS mu a wo ba betwere waka hwe a wumfi akwadaa yi eda wa wo pe 70 Ghana bi a na wato se be ba bi ade na ekeka kɔ no hunu ne se JHS akwadaa be wie mponi na ne akwadaa be kɔ SS wantu anamo ne de Asem Beba eni se waba yanim ha na wɔka ni se yie no yentumi mfiti preko panyini die ni ese se ye frew na yebusa won so se de obayi kan papa eye nokre sa na nya nokra wo nkyiremu bi ma ye ne ana yo wapeni yeme se we ha put free na wadi na umuni ade enti ye de for mo aba me tio na me bukuma si ase any your friend say wo yare that am not what the baby I home masa uji tio what the baby for mo asai asafo so enti we kwaya no mo so yare de mo de enti go me kwana me bukuma si ase no mo friend me ko ho no mo enti e kwaya no e no mo je fi de bukuma si me jones me fa che uti ne me waso de kasa betio this ya de bukuma si me jones and so no dey atona empire for ablos edmi tum for people dey e dey no dey aka wasa koi so no wasa echo back it was the hobe 40 days what the hobe 40 days and omu yie no omu yie na je eka bi dey aba eka no bitwia bi na masin se dey etwia bi it be kwa wadi ba ho mo asase we dia ndi go de pa mo ano na obi ya ho ba yare na be me ya tue ne so for tv na adi na be ma peso e kan go tue nyina ye kai Asem no e na no we fi ho mo so ati ase e na okay and ya kan da twen e no ten koda school dia no pani every Friday bia no me ma akran ta 1 million bo so me anya 4 million Bosumi every Friday be na kwa me send ka me send ka 1 million bosumi ye 4 million na any birthdays and wa frame me no and was see your friend say akwa no akwa riska bi me akwa riska me fam na so me offer you say me send down me ka say bi ti fie na so we say me ka say riska bi en tunya butwe e say me riska bia me dey e be send dem fati asienti ana pe kwa na fredi say that stand you scan my oh nya butwe let's come to me be car class am tifi ya kan si me this guys me be ya me dey be sending what you say it jam plan na me go we ya sa bufia it is why me nyum fi alfa be kan no e na sa mo ko fu bi fe me say what me aba ho no say me jakola no it you am pani enya no kresa sa akwa me fe no me fe no I hope that clever can hear aba me so aba okay na ade aba ko a okan ya me yem hye me ne se aho kyere de ewo bia so sebe enye da nyina na ye pe nanso sa akwada ne frew na wo ka sikasem a se ne wo be hyato no aka kyere nso opisikasem kura dodo no ya na aha de se bi ni ho a kasa wo be kan de akyere akwada no etesei ofaki je o kan wo ye be ma so ye be ma check me since ka bi wo ho no a bitimi me man kwan kram de ascend no na bi no na da ko bit bi afan be ke times for kiti e pass na kwese so be be mu ko ka bi wo no ka bi de ka bi amaw what you say me here ka bi wo ho no a kwese wo wade na for ai sai je so unse mu e ya yam so nya mu tin se wo ka bi de ascend o what you say enti o tani se bi akwal me na ma me an ka ko pamanso ela se be pe bi ase yan ti akwa so manso ko akwa ya me ba no enye obi be kesa ni me hwe me ba o ti ase enye obi be kesa hwe oba mia mi wonje o so ya me hwe me ba na adenti na oba ye sa okay akwa me mi enye ni sei ejadua mi enye ni sei sika na wo kase na watwi bia wo de 100 cedi ma akwada no etese wo fra akwada no ma ne ba wo nchen beje wo sende mobile money e na wo de ma akwada no na wo de ma ne maame no eni die edu ba bia afra no tu ba beje edu ba je so na be dia sende baba money dia se akoma kola no edu ba bia no so ba me ho enti se onu abapa do me maro pa bosa onu abapa di man be 2 million kura se bia je ko Africa na e dia ba edu ba je so na me dia sende no okay enti ejadua etese
akwadaa no na gisika no wabra onka nkyere Sarah say me papa send sika de amame ana oh ena me say edu ba bi akwati mbesra me wotin ba ma ha me what betin pamfo no edu ba bi akwati ba me ho no wa ba na me sikasi agene ere ifako edu ba bi so na bi asende no ti anya me ti hu what you say ana kwa say the same previous I will so we akwala sa what phone de amano eno so na ya wo send sika ni si ana oh phone de me to ma na o ma na to bi amano aha enti akwala me amom de me kwa no me ka chen say enu tema ya wo yusu phone kwa ka chen phone ko yu ai ko nya yusu enti enu ko ya yusu phone enti akwala no a phone na so na wo send sika ni free e de ma no oh edru ba bia be so ni fi akwala phone so edru ba bi so me say so ma me de so na say kwa me say ko si amani ko si akwala de so say le la no ma blo ko no enti ya me ta so ma me de so ma me mo na ya na mo no afa ma me phone so. Okay, meba o we dia wadama sima krope abawa Sara asani opanyini dua kan kire se sika na kwara ni tumi kwa ne ho otumi ma no bi eto de bi kura say 1 million otumi ma ni 2 million kire so of ka ne bai eto de bi a wo wato phone de amakwala no enti otumi send sika no de si akwala ne phone so enti ete se papa no hwe akwala no na emu makwala ne gisika na onka nkire o se ne papa send sika de amana na me so mitimi kasa me tie enti na mebusa no makatre so nyina so se papa we ka se akwala no bibia ni hwa ne papa be yamana onka nkire me wonyum sese ne papa ma ne no no amwa mama ne na me frɛ ne papa no na se ne papa no ka medi nduma bi wo hɔ a wakwa wa ma ne sika 1 million wade mana wasafa bi ye ka sika frɛ atimatim ne kɔne ne ba na se bi a mewra me ma ne bi se gye kwa saa 1 million wo de mana na akwala ne te de odi ba firi ka komu na nana me pa cho se na beka eno wo ho enti etese okọ papa ne ho a papa ne ma ne sika bi wo hɔ 70 cedis bi wo so 1 million de mana sendi be ya 1 month ya na 3 weeks ya o mani bi o se na watwi bia wo ma ne 100 cedis na wo boa sa papa we kan se wo hwenya me nim se na wo ma kwala ni sika na watwi bia na wo boa egwo mu na wo fra kwala na dan na me ho se na yi gati efia da bia me ma 1 million na be ka me nya nkopon aye nyina ye som no wo ma kwala ni sika 1 million ne ba akopɛ duru wa edu wo se 70 cedis 70 cedis no de man na akwala ne sa esa na wo fra wa na 70 da bia akwala ne ko sukwa 30 cedis kra yesen wo sa wo peska sam do me ka sa adechinya bia wo de o ka san o se na watwi bia o ma akwala no 100 cedis na me ntwa tro da na me ka me nya nkopon ne ma bia o so o de to akwada ne fo na wo boa de ntia me ka sa wo boa ne sa wo de to so ba akumienu a wo boa na nsei no bia me papa wu ye be wo amani akuape mo fo mo papa mo nana ne mu wa ye ma wo mo eti me pa kwa na me se bla mani akwala ne mame na me niska papa ko yare ye no kwa me ko hwe de be 3 times ye so ye ni hofo no ye kwa ne wa eti mane no mane ne mame no me bra 1 million na de ma akwala no ne kwa ne baba ye 2 million ade ba ma no se me niska 1 million na de ma no me nya bi aba wa Sara mira eye no kore se na watwi bia me pa cho na na me se wo e de 100 cedi to akwada ne fo na me kama mani hunu na ma ye yalefo medi na chi ye yalefo ntoma na kata de so na sa na me yi ba furu ha mo beka se nya me da maami me se wo boa me kase kan ya kam yam mienu a papa ne boa no wabusa oba no me pa cho akwala no ne papa mani ska mi wura won kan kire me da e bia wodi siew nana akwala yi se mi se kata hokra na se bia bla mi wura fie nya se ba eti na me yi na ma akwala won ne to was steady no bi wo fa mi wura fie ko ti mi kire me se ma wo sika sha akwala no nya akwala bone oboa eja bia eye me pa cho doctor kana wo kan me wo mi bia bi wo ba meba eja bia wote di aba wa ka no if I check na me pa cho ni se no fo no ho mo amonye se de muni fo mo ma se ni fo mo no yo se fo mo amonye mo se kiska ya ba se ni fo so na wo bia okay enti odi ansani ya beya saade no wan kasa boa me edi be sei nie na won sende sika mfa ma akwada no oh me fa say ebe 1 week mwani last Friday no me nya 1 million no e na me say 70 say 1 million e de me ho so me cars into what this week ya no be 1 week ebe 5 mwani e na me say 70 say e de 1 million no me ho anso to me cars say it's why you say this no na already me one so what you say and me say this na every week I know power every week be am say 1 million so we say go am you for na mo take so me boa until last week ya mu na Sunday 70 cedi no
Yeah, no, I'm a home, and I'm saying the same case. Why is it? Wow, when you for them check his way, and be as when you was. Okay. Yeah, Tobo sa won sha akra de ye manso asem. Eye manso asem tobo entina sese no de ye ne se behu no kore no sa nyanyam bia sika no na wo de kɔ akwada no na enka ana maame no na epe manso ne watwe enti no oye sa de no. And I make sure sika no eto bia msendisi o ma me fon so eto bia msendisi ne bana fon so akwaka kia me say ono no fon o ma boko na yi no na chepo no e diske bia ba me sindi o me so na fon so enti mo na fon ma fon so e to so so fa e fa ba fon so na last one no de last one be for why you plan de e benya sa 1 million me se ne sem kesi bi so woni. Okay. Ejaduye adenti na ene oni oba no na awo akwada no sebe onu baabi a wode ne ho na se udi sika bema na onfansi oba ne so nemum akwada no na wo sende ama no. Oh, every case of sending my info so oba info some things so no akwara akoyi enya bia say sika ne pa e ya da wo ko ya da wa cheche ba me dia ho di ni mo mo asem every Friday bia say 1 million every Friday bia say 1 million e bia say sika na akwara akoyi na mo kan kaji ba me dia kan say me tumi chire. Because apart my son yes no submission. What you say? And you break a submission over. So let me tell you, Obama and Casana, maybe say, or the power of Sa for that for more. It may be 5 years for the power more. If you amount what I said 1 or 2, and I said, I check my home also. So, what would I say? I did you. Okay, what do you say? So say last week, last me ba. I just pass out here. Me ba buy a private baboni. Whatever baboni. What you can find my phone. So open me ba buy what you collect from man makasa. Okay. O dia tobo ene sese ya no ye ne wo baba no. Wo be ye no be kasa ne ye no baba na kasa. Ni age ono ni momo name ne wo off air. Na ye de ahwa akwara ne phone so say ya mpa say sa momo name no sendi sika e de ma oba na mpa ye sa hwehwemu no ne yahu ye da ase ye de wo fom monya mame atiefo ne adofo ye ensam no bi ha wo ensam no bi ha nanso Yehowa ene yeboafo ena wi amadinki aka kire o se na na apia wa ha o no nso de na adwenkyere ebeba o de beba ena wi Dawood Herbal Hospital Dr. Dawood nsunie adofo se wo ba ejeso krapa edania enkane na Metro FM ni wom no sa dan no amu na Dawood Herbal Hospital edini djuma ene se we ba ana bema na wutie me yade ya o ebema se ya ka kire o se o prostate no problem aba ho ayekese cancer bam bi wo hwa ye de rubber catheter ye de akwakotum Dr. Dawood ye ho adwuma pa wate bra no mo waduro ena wo ye oba awo no ba bi ade kokoko ye wa ye nro ya ka kire o se wuntumi ngubi nipa nyanyame woni Dr. Dawood nsia minu ya bei adanse e wo ho ne adanse amanfuo die e wo Dawood aso ye hofa wo ho nya asem ketwa enti wo de bra na wo nso benya ba ne bi ato na so bema onsu sese wo be ma na da form bem Johnson kwa na ade Johnson enya sa na ye de ball no nya ne botaye no nya no kwa na ye ne botaye na ankasa ne de wa ankasa wunim no na onsu sese wuntumi nyo botaye no wo de wo ne Dr. Dawood nhia se da form bem emu na aye mre ana se nuoma bi na abregofo ni bi na aba be haw wo ba ebe pejagina so yire nchen e de amaw se si kire yade bi dwojo se sebi moja broso ha ubi na etete wo ana stroke yade bi na de wato fom a onua se wo ba asue yeyi mu a papa de wadru mu a enam yade adokromo ama se mo ya mo hu hie nye yie no minua ba mabra na papa ne mo se ye koku se ye fibroid enompemu hawo papa no wa bi wo ho entimu atwetwe hwe wono na ye Dawood ointment ene Dawood 360 capsules enti wo dompemu hawo wontimu atwetwe wakaso obesa eye age papa no ti enti bra ne nchen e wona so ye ha no mo ne number ye 0244 886437 ena 0201 681 717
wanya sa number frese se ya na ne Dr. Dawood do ankasa emon komo na papa no nkyire nsemu nso emfama wate na we Simple Plus phones accessories. Simple Plus nie phones accessories papa fie ene wo ho na we wo yo ba oye bema abrewa akokra abrantie utieme ope phone accessories a babia ubenya ne papa Simple Plus phones accessories. Onua tie ne yie na menkan fa nkyere wo se wo pe charger ne ho den na ye de charge ntemo a se ye Android de yam de iPhone de papa no Simple Plus ne ton ope power bank ope batteries a ne ho den ope hands free ope headset ope neck Bluetooth TB ana ope Bluetooth earpiece bi ana earpiece yankasa udi ebusa eja kwa me de wode manu a wo yusu ye wo yusu abesi sabri woda so yusu Simple Plus ne o ma ye wo pe cover de fe na ye kama empopo o pe iPod ana glass protector wo de beto phone nani se be ye bo ho ban a onua Simple Plus phones accessories ena bra phone accessory bia wo hia bibia no ba bia wo benya papa to ana watu akoton ewo kumase ha ne boefo na ye papa Simple Plus phones accessories na tie kumase ha ya adehyeman station kejeti adehyeman ha wujina Dr. Caesar nanimu ho a ne hwe ni mu pepepe Simple Plus phones accessories to ani hwe ho bana ne bo ho no speaker na ekasa no wura ho na o de kohwe wani so ade afei wo ba kejeti a se wujina Dubai gate 2 animu ho a to ani hwe soro ho gate 2 ni hwe ni mu pepepe Simple Plus na wo ho no fo abrosan no wura ho na kohwe wani so ade papa bi a wuhia na wo pe ne nkronkro ato ana wo pe se wutu koton choose Simple Plus na wo choose a wawie hwe bibi ne na wonte ase a na mane nie Simple Plus na ankasa number ne je frɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 0241 70 9636 offers our number we are Simple Plus phones accessories ya beje so sese ya ya no be kasa sese ya de wonti asie bia no ya be kire mu nso de amawo Jerinas herbal enso akofa Jerinas herbal mixture on mo de aba na adofo aduro ya aduro tie mi na tie ni ye me se Jerinas herbal mixture no aduro na aduro ni se nti ne se 3D ya de achew ama sese wo ye wo ho hwe na se nye ya se wunya Jerinas herbal mixture aduro bi na so no nomo a onua adwuma na si apeke ebe peke amawo obi wo ho nomo a 3D ya de ne ba na num nyina to ni moja awe onama na so otu ato kope Jerinas herbal mixture nom osan nomo a ebo ho ban ya die ntumi ni usu atrantwie na abeka wato form Jerinas herbal mixture ejina ne na so brane ene e wo Jerinas Vico mixture na se aduro we na so yo obi asisi yade e hawo wo sori a na wa yemre eje boy me ma mi abra mi nte mi wo mi sisi wonkwa de anu no onua amasese kwabrane wa yemre wo mpam ema nompe onom mpesa kope Jerinas Vico mixture kwabrane ubegina so brane What you say? Oba Colina Heba, Gelga Heba, Freddie Mens, Misty Heba, Danny Heba, Apidank. Any baby are you told no bianoa ubenyebi. Amayeb Heba shop wabu station. Omune ye distributors of Jerinas Heba. Ninro Jerinas Heba mixture. Any Jerinas Vico mixture no. Oba Utek FM ha front desk ha. Ubenya Jerinas inupa pebiato. Ya wabrema UGC baby a DVL ni wono. Ya number ankasa ye 0241 81 4677. Ena Mayeb Heba shop ye distributors no omonso number 0538 48 44
1111 unya fresa number we ya Jerina asefo unuaba unuaba me ebeje so no bekasa de wonte ase ne akyerem ene 3p garlic mixture eye piwak natural health fo aduru adofo ne adehia mutie mie hwan na na wie wo bre obeda asore na ase ya bro no oseme de abefo de me koye adwuma aisa akwadai o obeye sa voice no ya mu ntwama me ose ai ede na ama wa hu sa wo obeye ose mikodi mu ni wie ye no ena me hu nsesan ye wom ensesan ye be na hu wom ose first no na me ko school first no ne asoma me amekọ ense sei de ni nyina menye intimi ye beifo show woda sore na honam tutu adaya wo se abeifo abefo akotweka ya yo oboa kope 3p garlic mixture aduro ni bi na wo de nonom na hwade wapone waposo eye wo ye aduro we secret ni say natural garlic wom enti so ono mo eboa ma mogya di afurusa ne kama wonipadua ni mu aduro ni ma power wonnam adechie adwuma so a ho dendenden hwe blood pressure how cholesterol wo soro immune system na yemre wapone waposo woje wo ho anyia wo de kope 3p garlic mixture aduro ni bi na nonom na aduro no ebedi ho dwuma your number is 0248928824 and 0201000021 unya fresa ahoma we ya 3p garlic mixture yen ye dia be ebeje so ya chirense mu nso de amount ene NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited ene Dr. Anane oni wa bedwafo nyina mechiachi amodamu asio yebomo abaso ene mu adwuma pa amoyo adofo enkasemu hawo emfa NASC fo afichire wotene te se wanya yefunu mu hawo se ye ulcer ana wanya kidney ene liver ho problem se typhoid fever ana wa yemre wompam sisi yade brafo bi abetena wo so stroke yade de wato form ana enemu yade bi teteo awo ho aye woden ana sabi utumi ni obada ho nsuo ntumi nyam no koko na etete wo NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited onom na beboa na muntie special promotion no miguso ameka kire mu onua watwa wakomada watwa wakoma watwa ni photo da unza meka ewuni ma de kro ye frɛ no ECG betwa wakoma akoma no beboa ma yahunu ohaw bi aba ohaw bi beba yempe ho aduro ntentem ne yemfa wo na akoma ekum nipa ntentem pa wate azefo asase so ye scan ahodo ewo nipadua ni mu ye test ahodo ewo nipadua ni mu de ama ni nyina free o ye nyohwe ye twa wakoma ye scan ye lab test ahodo ye nyohwe de ewuhia eye 100 Ghana cedis udi 50 be OPD registration adi 50 aye consultation asa ye nhwehwemu ni wie na ye hunu wo hawo bi ne ka kire wo na pese oh maka kire me amedamase me amekọ ba bi akopinura no problem o pese ye ne yankase ye ma onuro ne yenhwewa NASC bafo ye bedi sa adwuma de amawo ye general consultation laboratory services OPD services ultrasound scan electrocardiogram home care services massaging and physiotherapy delivery sa wo Ghana ha na amanone ne ehu labs ahodo a ye behwew ye detoxification ote wo twede ye brakumasi ahenema kokoben wholesale ne nhwe animu ho ye wo ho obankran ya taifa baabi a Fairview guest house ne wo no ye wo ho ena se oba spintes nso a Rainbow Electronics achi ho ubehu yen ye number ye 0243 307276 ena 0244 120269 frɛ number we na one ye enkasa ena wiei udi the Cosmos oni Mr. Bio eni adwuma yefo a mowo gas filling station where port run about to hey a very good afternoon to you emranti and momfie ni agro yankopon enhiramo Medru Airport run about to the Menchia Master Ampofo, Director of Second Chance Organizing Shop. Now we Director only we Juma for Mr. Asante and Nkwadanu nyina ye mamo a very good afternoon. Yankupon Shiramo ene mo Juma pa monsomojo. Na afei makwoba de chairman so.
Obo. Agra. What you had here? Mezo wachiawe. Machiawa Bauso. Machiawa Bauso. And somehow Agra. Yo. Akra asemwa ye kan ye arehosem. Ya tembia no sa ansem we eba ye de bia de ye kan ne se asono mienu enya ntokwa wokwa ya ase a ya na ehono mo enhoma ene nsensan no na wo ho kire wo mo eba se ya oba no ene bema no wo mo ntokwa ne ho hia yen na wo mo agi wo mo ani awie wo mo de atwam na emom akwada na wodantemo no ene ya na ne yie de hia ye pa nti ehonom ene ya na ye twen adwen nyina edikosie ne ye hwese be ya akwada no emeye tosom akra se owure ye ne kasa yi otie ne nkasa ye se maami pemanso a se wo hwe wo ba ne ye ka enye manso twen o se wo hwe no ena so ebia sika ni sha ena se ni se ya na ase manso twen on hwe ma akwada yi emra emesei na akwada bia ye kese wo bompa ya abobi ma oba maami eduru ba bia nya oba papa nko an ye bompa ya ma na ye bobi so ba ye ba maami maami a wote ye nchen se wo ye adwuma na adwuma ekoso pa enka bia nka wo ma ha because e ma na o mama entemu asam de ko nsia maami a wato fon yi ni bio de emiemia ye de ensa fa so ni bia enye ye de keep hard rod phone ni bia nu bia enye ye de na pa yi bobo so na odun sa eduru akwa na eni apopo ni bia ndi se maami bi se so weska odwen se obetra se ode papa yi ba fidie so on se ne ngasa yemu no wo se okobo obosia ade sika na hye hye ye no no wo se sa ne te de a mama mani mmere papa yi so se be ya obeye na sade anye sa da atia akwada ne be sei ndi obo mpa ya no abobi ama oba maami se be ya onu so benya se be ya hawo no onfa meto ne nyina emegu so sesi akwada fefefe ne ho fe pa emayo aso de omuduru sei na mistake sei kim otihwimu ano no kwase bia ko ha eno ano no de obeka bia wontie bio enti menu ayi ba yi ka menene ya adwen na se papa ne ka se wo frem ya nopa no wo frem awia no wo frem anwumre enti ne ya na mebu ofu no emmem enanka wonya odai ekwam de no woni di wa hye ne bo se o mesande na se maaya onfrew maaya onfrew obefrew kopem se beba no se da bia me ka se Krobea Asante kotoko se eka ni aduro ni nyina ne somji usika ebre no wo hye se odie wo de sesi me wa fidie so odie ma me mpon se ne tie bia no me yensa bebo na no me yensa bo ne nsu ni ofrew a wo se ofrew mi ana meteatea no etru ba bia emema ni bi se bema sika ni wa obema ne ba fomu sika no hodie onika odie abufuo na wo sende ama no ne emfa abufuo nteatea wa abra sika ne ma eba de sa ato abufuo ni twene na krokro na bra fom na ma kwada ni hu ni se odo no na bi na eni wo na nya ateatea ansa bema obubefu pa no na bibi se obotom somuje na wa kire ne se wo bema na nya bi ni wo ebi ni hodie enwi o se last bi akra na mete trotrom na mete front na man na me ne ti no de mu ya ne se wanya call de mti ya ne se me ho te se de obetimi aboa me efiri na gro fra me enka me ho te se kan ya wo kan ade asem sika no sika sika no wo de meduru me sende ama na se wonim na se me amen sende na wo fra me a adapa bi a metwa wo no wo de bon to ho to hwe na me se asemasi enkomo yi papa yi die ye wone ne ba na papa ka che ne ba se mi amen sende na wo fra me na adapa metwa wo no a akoda kro wo akokoduro enko papa kra enko mfre ni biu enti akra ya ye nhwe sane a ye besi ne nkwada no akasa eze we ni nyina wo record o wo twrogu na ni trim na dwenemu an kire no afi ne na ebe ya adwuma odu ho a ena me de ha me ye akwara na o sendis kesi ne so no no maame ne wo ho ebeduru mra bi no obeka se maame ne na akeka nsem akira akwada na akwada de ohun nyina wo ye de benti na maame hu ni asem
na won send sika ni nti wono ni phone so na sa akwara kura nya akwara papa na oye ene ye no kura se won send sika ni ni phone so wa bra ne maame ni mu a obeka kire ne se won send ma no wo de be ye de wono anka sape obedi rough na maame na ne ho kire no adensia won send ma maame na nya adasi 100 cedi kura de so di kodina fried rice asa ana wo mu indomie ene se so so se de be ya enkwade ye de dada wo mu o de be kwa akoribi ene phone kura wo ka se wo to bundle ne ho anwan de akọ ho anwan a ebedi sei aden na won send ma maame na maame ni momu hwe kwan obefa so a wo de betete akwada no okay enti ano de me ne papa ne nya adwen ne enye nya adwen china se opa wo send si maame ni phone so a na wa frɛ awura no aka kire ne se ma send usika ma maame ko busa no sure na mu men send si akwada no nko aso esa akra na wo se akwada no na wo kan ne wo wie akra ye behia no ye be ma no se de ye ne fitie mu no bosumi nsia ne de o de chop mu ne ba beto ha ne de ama ne nsu ya adansefo se sika no sende e na maami e na ne nsanka ana se maami na atwe manson ana onyi na ya yensu ya yemu adansefo enti se ye na wo ye office wo no ebebem meda se obo nana apia Krobea wadwen kire yo Krobea ye di kai mechiam na machia oba de chiami o de me meto na hada tina me hu no na me ka se be ma tintin gram mu odo wa ni tintin gram mu o me panasa rough very good na papa kwa me so oja kwa me chiaw good na me de me ni atoto fom na me de masonso etie me tie nsam na ekoso no Krobea Asante koto se asumienu enya ntokwa wo kwa yasia enya wo mienu na ya na wo hawo eba wo musuo nemu ehuma enua ni niema e wo ho ni na ehu amane sure na de meka kire be ma no de edika ni se onya botre pa sesia no aware se egua ana wari jaye ba ya na mofra no na ehu amane na ma onfa se aware na gu ani ti do pe bi obeye me ansama wo kan nyina no se bosome so ena nko diska no e ma akwara no ana wari to akwara na yimu a eno kura me ne nya dwen wo ho sa ma me wo ho woni ni ye free ana ma me woni ye free ani tia akomni nchiremu yes nti ya no twe kura kaka oso pe manso aha eti dia maka ni se ni edro no efi na kuro no mo mfa sika mfa akwara no fon so bio onfa mama me no ana se nke betimi anko onfa mra mu ha na sabosume no so a no dia abre mo na mo so mo dia makwara no enti dia maka ni nyina ni se akwara no mum na yese yetunofo na ye bompa ye manu mehu bi pay oba bi na ne batisa ba ye otiwe ya kama na ohwe no sabi opansi nyina otoma no brazia bibia enso akwara no enti o mame asem okofa ba ma ne nse na wa wohwe akwada wo mame bo ho ka wo hwe wo eninti edurumre bi se ya na akwaya ti se wa ma wani anko akwada no ho na wujeja akwada no a wan hwe obekwa akofa eniema bi aba enti ba ma no de meka che ni se ma wonya no ho mema bebre ma wonya no ho mema bebre wonya no ho mema bebre a ebekwa agya no enti wonya botre na omra na mpanifo ne ntrase na ba bia ese ye de asem no to ye mfento na hwe ya ha etuo no abekwa akofa no de naba said ya na Krobea eka no nti Krobea mizuma no asi medase na sesei no nana pie ade ba ko bia e have me pa mprimpri nya maami de edam de yasem kire se maami de no ono no wadi nkin awu bi dada be ma na awu bi dada e na baby last e kokoba ye ade ba ko a ye hunu enkanka ne ye mabunu ya abayintem eye obefa oba no medo nyinsen ba mu pe obi ohokura obetumi anyem
bema no ne be nyanto kwa yaka onko ne hu bio kozi se obewo na omontamate ose mehwe me ba saa de no eye nemafuei na aba wo mu ana ne wo ho ya pen so saa bisi saa bre uhwemu a enka ne tete no nanka saa niema no ni ho tete no na ma yesuro yawofo he ansa na oba bia behu be makura no so openu jese obo maame amane o papa amane na wo makofie ho akohwehwe fie ho se bia sabio yare bi wo ho suba bi wo ho ebi gura ne fie ho fo no sabio mama guo nyina akowensafo ema eguo nyina sabio ye mpaware na wo matu wase ahwehwe mu amam enezu nya sa na tie Krobea eni nti enne no dia asie no a sa na beba because ya ne kan bibi se enemre no ema ne mema yesuba no a yenya no ebia nenne wo muzu anya odi ahwe tete nwuma ya ne yebo na nampadu no nyum ene kekes no metu abrabomu nyum obi ya obrebia na ya na tie masem eko bi nkwan kama waria se kura adwum wewu tie a de benti na ese wo ntimi ehun se adwum no ensem wum ebe kasa kire wo nenne yen hwe de ye hunu shatabali na keke ensem bebere enite de mekane se Krobea enemem no na ama saa niema no eba okay because mrema no ne ma no wo musu ne adia na wo manya no enne mrantie ne maba no wo musu dia ya dia na enya no okay ntina asema me so metimi aka wo ho no me da se arofo nana piano no na sabe ya kan ni se ye abrabom sue hunu ene bema e wa abrabom enipa oni sue hunu wa abrabom a obre se obi wo bi na ode ni sue hunu e kasa de a kire wu nipa e ya tie kire se wa fa ho atwam wo afei na ebia oba enti opanyini kwakudua meka de a kire na masrew wasemu a wakan eye wo nkiremu de oba ya kan eye ni nkiremu ye bedi adanse e wo saa semi ho a ye ne wo behia na ye hunu se nokre opanyini no enokre fiada bia wode akoda ne sikaba ye kura ye di ho adanse na nte saa ne koye ya sende ma akoda no akora ne se ne phone abroko dam de to ma me de so ebeye me tene ha me hwene ha me tie firi ha emwa enti menyanteɛ sɛ osi nyankopɔn yɛ adom a efiada obɛba fia ha nti fiada ye nyinaa ye behia ɛba sɛ ɛbɛboa ma yehunu baabi asusuan no de brode hono no ɔde bɛfa ti maame nyabotre ma ho ɛya kwa me wo kakra pɛ sɛ ɔde so yesu ada panifo na kan nyinaa okay de be kan sɛ papa no me shedan tinen nsɛm ni bi ase wa okure ya o si akora na ka che o se the phone asɛe nti wo de maame no afei de o san ko ba ya ɛya me san sende ma akora no na phone asɛe no e san sende sika si so hwɛ sɛ wonni bia ɛyɛ kasade maame wo yɛ boafo pa o nka papa etu ne bo ase do maame ya nka obɛhwɛ akora no abra papa ntakukura nim wo de wunya bi na ka de kɔ akosi aji we ma no na afei wo do no na oba otimi sika to phone ma ne ba obi sa papa ne phone ebi so a ebetumi ahwɛ obɛka bom ama na yeye a sɛ ne ba sa na ye ne kasa bra na betua hospital bill no na ye fa nkoma abrewa no oba akɔkɔ na ne ye sɔre a wona da wa de so kakra ba be ma mu fie kwa animu de aka ye ntwide wa hu sa de no wa hu na papa na de o kana wa se me yire ne yare me tua bi ena ma ase na wase na behwe oyira ma ase wo de na ka ebosi oba wanwena nko wo saa wase ye se oboaw na se oyiri feel ho a na nka wo hu se ma ase kwa yesi nti ase wo ne gituba bia okofa no ba we nyina bi ama wo na ase me send 70
me send 100 eya mo from ba mi sense won na me send ma no na we nyina ebi ne na nyu ntia nti konya kasa debi e di mama ma me nyesa bia yare na abato no kwan mu a nka o mi se papa ntaku e wa akola we hu nti e be sere no se o si fie da obeba ya twa no okay omra na se bibia nkomo fufuro bi wo ha e be di a ya di na bibia to atwa mo abawa Sarah case adjourned to Friday. Amen. Yebishia. Yankopon kan ho utumisi. Why? Adofo enti akwada ketwa no ne maame no asem no nie. Ena dai wanya afeko e de aka wo mfie ho. Ye fro ya Suzy. Ya Suzy Breman New York. Edna owo ena day you are +1 today. Oba de achi ami wo Fotek FM Asem Beba Dabi. O se ena ye wawo day osre Nyankopon ni nhira na ho bambo eni ni nyinkyere se nka ho. Happy birthday to you namesake. Yeah, God bless you. Awiai Faith Homeopathic Clinic ewo ahenema kokoben. Onomoni wholesale oben Geomas Company 18 mu junction ne so na Faith Homeopathic Clinic edini djuma na no huhum nsem bi no no ene yenhwe de akosie ne kwata na yenhwe de yeyo ede afa ho Faith fo yi ameka ho asemi anuanom ne adofo nokre ma mensew wonom aben wonom wo mfidie wonum nya abotre manipadua ye hwehwemu emfidie no wonum hyeda crafty India very modern machines and wonum de aba enti sa wo yade no se ne yetie yetiti enko ebi anya ho aduru ankasa ne yede kan wo bra Faith Homeopathic Clinic ye hunu yade no ankasa ne kofa bai ne anya waduru ni mfiri ho wate hwe eto de bi a ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so onua yawo a wonompenu namu entini namu ni nyina beko amwanyu ahoto hwe uye obi a stroke yade de wato fom entini mu twetwen waye mre wo mpam asikyire yade haw arthritis ni padua mu yaw ananamu yade bi no akote sese wanyani ho haw anase sebeta fodokra na hawa ahenema kokoben ye Benjomas Company wo 18 mu junction so brane amwa ye number ye 0244 583859 and 0275969414 Abapa Mall the biggest online shop in Ghana netia wutie me toto asre wo se wubedi dwa enko ba bi amanfo bi beji usika di wabra yemfa de kode ne mfa mre wo to fa ho bo Abapa Mall fo na contenta ne so say ye Play Store ne so akoso say ye App Store ne so akoso na say wo koso a download the app no wo download the app no na so wura mu a ade nipa da sani ehia wo e wo dada sitire mu bia na yeto bia Abapa Mall ye bebo awo ye water for 3 miles Sakasaka Park ena uni phone na wo de be download the app no de a ye normal e ye 059 3386133 afe 059 3391848 fresano mawi na winya frepe onua ade awo peneka de wu use wo dem a light de use kitchen ho de entade nioma ye di nua ye Abapa portable washing machine kura ye 399 Ghana cedi umpe wi na apede yi bra na ye moa what you say good enaja Peter Mama nchiachi awebru papa yi owo feyiase Lake Road asem na make you wo de ka se wudru feyiase a ka kire mate se Messi wo Pentecost Junction feyiase Pentecost Junction se wunya kape yesi wo ho a pragiafo gina ho ka kire on se mesre mo mfa me nko papa na wo ya awedru de wo ye friend Eja Peter Herbal Center ono na se wo ba na se wo ngoda ana wawa memu atwe a wo de ahahan wo de beto yefunu ne so ba bia yefunu ma ne wo no eno no wo de be ye nhwehwemu yeah na waka kire o se onua bai jawo yefunu no ha meyemu adwuma
okasa ono ane te ase ose so odoma nkoma dom wade a wode ho bayie ka ho enti se wo ba agya bita akache a wo ye ni hwehwemu no ahunu adekodie nti e ma wo no ode aduro be ka menu aba be wate wo be wugya su no wo be wafa ho afa bibia wate wo be wafa ho afa bibia na tiamie se wo ye obi a wo ye be man so na se wo na mfomso ni firi wa bra papa no be ye waduro am watumi atotuo kwabra ne se wo tutu a ebetumi ekunam no de meka asem ya mon kai me se tuo ne nam ho asem meka asem bia kire tiefo se wo ye obi a se be pressure na e hawo stroke nso de wato form esi kire yade e hawo wuntini mu twetwen ana enam yade bia be hawo ama se sei wo ho kura atwikom emema ntebase ema no sebe enuoma bi piepia enya ahomka eno nso motebase momre agya Peter wo no nya maduro ne number ye 0543 369993 0543 36 9993 agya Peter heba soap no wo de bra wo take femfia ha front desk ho se wunya bi na se wo di dware a ema honam no eni toso ene time heba mixture eyadura time heba fo nso na de se aduro wi yaba onuaba ma wutie mi se wunya bi na se ononomo a etridi yade ntumi ni wunni asie bio obi ho a ne malewi aba ne ho ye hyehye aduane aponchenam nie fufuo nie enkuruma kakra kakaduro kakra makone gusui wontumi ni no apia sinchen wo bre wan hwe ya obewu wona manu ani so nyina chinu na obodi mu nyina ya omremre boho enya de pa kona koto time herbal mixture na nonom na wonom a ebeboa wo ama nipadua na gina masa problem ni nyina akọ wate malaria no betu agera ene ye what time HH herbal mixture anane capsules eno na se wunya binom sabe eze wudi free anwan kwanta ekobo asise ekwan na daso poto obia ni so nanso wo highway mpanyufo matemansi o wo don safa so apoto so nko bumping ensansa bumping eni ade na age ase ho abosi enye koto time HH herbal mixture anane capsules nunumbi memini bi ebeboa wo na amu agina brane baby eto no bi akwa abenya bi ye number eye 0244 417 669 0244 417 669 ene onyame wo ho herbal yen ye de basenro nu aba ene awie Dr. Basa Nyankopon hira wo eburu wunro yi a wo de abai adasa enya de pa de hia ne se wa America sa kire ona awie obekwa akopɛ basenro yi bi de bi kan ye Basa herbal capsules so ye obi a wo yefunu mu wo hawpa wo ba se wunya Basa herbal capsules ne bi onua ba wawie onua ba ma wawie ema mu nsebu mu nye obi oho obu ne nsa emaye obi nso de no sebe e ba 2 days bi na twa obi nso de na eba na ya se oje ne ho anyi o wo bre koto Basa herbal capsules na sa ya oni mfiri ho be ma sebe wudi bosini ani mu ani na ada ho ewuhuni mu tutuo ebini kosua sebe waye mbere nuoma nkoyie se wunya Basa herbal capsules bi na ononom a infection bi na hawo ana koko bi na tete wo ekoso sa nuoma na ni nyina be firi ho ama ho ato Basa herbal capsules ose wa ma asumdua befie na Basa herbal ointment ne de ya abata ni emunku ni o mamumo obi mfa nani mehwa akwada no manasram asabra yade bi ntumi nje akwada ne moso ento sinsansan ye paina asasi ahohye ne pampers rashes ni nyina wunya Basa herbal ointment bi na de srasra akwada na ekọ ena wo panyini hwe kaka de aya wonsa ena onan oseye unipadua wuntumi nyiwa wam wadwuma de a wo ye obekwa ba no abre unipadua mu ye oya ye onantemu apropro wura baabi a ne ye enya de pa enye dimpa no agya no kope Basa herbal ointment na fasrasra ne beye ni nyina de ama wo obaka enji herbal da ne heba Colinac PFA Fredimens baabi eto no bia no a ubenya bi ato ye number ye 0244 267725 I repeat 0244267725 and Awurade fie Herbal Center traditional doctor amankwa na da no Awurade akwa titibremu Awurade akwa amankwa
wose wo de bra ene ho na ebre woni trimu utrimu wanya hawo utrimu ti yade bia beto so woje ho anye o waduro special wode ye trimu adwuma wakoti na mu yade moja broso efom yade yi etwere sebe ebi tetew ta fodo ana osa sisi yade ana ntrimu atwetwe waye mrempam koko tetew ana wonsabuom na enye wa wonimu yade de wote so eya wo yade de wo na animu wo haw no na anim bra Awurade fie Herbal Asante ton ewo Kronom Bosie Red Park na ne papa no mehia no mo awo ne number ye 0241 093915 0241093915 and 0549206633 unya fre sa ahomeya doctor no ankasa beje so ono be kasa no akire nsemu di amawo na no dabe kra dabe na awru amoba manim ha no na dabe ya last week dabe ni efra asem we ya wada no ne yesi asem ba ya nim ha na asem we eye asem a sebe ya asem a emu odu abrantia kama ya oye na dwuma utwa mpaboa na wantie ne maame asem na owura bi adada no ama sebe wakoye ganja are wako hamuhai ema hamuhai na chi no akwa akofati yade bi kura ade abre no ena obi tu ne fose wonko krachi bi efre ni kito onko ne nchen ma ne nkoso ne duru kito yi eso krachi ya duru wie ya krachi akote aka kito yi so eni kito yi ni besi ho ewira bi mu ne yeso waba apata osesa roba enom ne de kekeka ho na krachi akoka koda hoda koma yesi ade bi kofa ne na ho te se owo afi efiri ho no ade ne tumi be hye ne mu te se de sebe se waboda mu se akoma fa no nobody knows afi no akai so wo maame ani nsunu sini tie oye da itna akwada afa nte se obeda agya no no di na chi ye maamo nkrasa mo mfa nkoma kito mokoi mpacha aye koi bra wanim okoye di asam no ka kire o mpacha aye koi bisano mene me bra na me baba ako ni ekoho am se me pa ne choice ya no wo fast no wo blepa esi ebi aka me muso ske bi ameso mia ya kire me ana me deko nti si ama me ho ske nyina sante me sre no wo ho me mobo no ho akola no mobo so ba wo be ye bibia on fan che no o kan de ai ana se akola na so den ne class we ha na so den na ne kra so ha kana so ha ana me simpa cho wo bibi ye fa homa na onye ma no ana se me mfa ne nko me kurum bosum ho na me nko bisa na chi se me ko bisa na chi wi a me mfa ne mla ono a behwe no no se die no onimu nti a wo ka sa asem no dia kire we o se on de akora me ye ko bisa ne se akora ne ba wo be petu mi bi no se da bi wa me petu mi bia wa ha na o se double nsuo bi eda ho no me na akora no na watwa grade nti e kan ya ma ni twa ye no koyi na o de ko tu nsuo no e na o de na ne be sheet akata no ho so gu nsuo no na me sa eni ye se wa na wo ha nti wo na wonim dia e wa ha no me se nti bia wa foma misira wa aboa na akora no ble e na o se akora ne kra ha nti me mfa ne nko mi kurum na memko bisa na chi wo me kuru me bosum ho na msenye ho na de ne firi ntimi mfa akora na nko no se ne sadia onko me nko to eduru bi o se sistema abu due bi utwe ma na moja efiri mu ba menko to mla no abepa eduru wo kwaye ni mu ho na o de ama no wadwale 7 days monya kito na frɛ no ye nya na number oni fun ya ko oni fun atiefo okay se sei na aduru dia update yo bai waka kire mo okay awura se obayi na sumdwe ne hia wo
na hoto ne hia wo krache se wa hoto ne hia wo very good monsa antwe me wachire ho na wiai awodadie mu nchia enkoma wo ye frɛ Priscilla Mamitiwa ne wa papa Reverend I.O. Buadu nyame nipa of the Beat FM se hwiasare nso o se Priscilla o wo se hwibu ako ne ye wa wodai o sire nyankopon nhira ene na ho bambo se enkan. God bless you. And ya Bolivia Enterprise nenso